FM na mutie no abono wohwe e betie si sompa TV na ne nyina koso pepepe wano yaba ye the full vim aba afutu sam no enya great sponsorship nipa bi ekeka won ho se afutu sam no esenya sponsors na adwuma no koso pa because amanfo agye sa adwumadi no atum pa. Okay. Me mama Saraje ofri America aba anomanye Methodist prayer camp. Mama Sara me da wase ne da obru ni ka papa wa ye no was me da ne da. Ebomo kwa no mama Christy wa hwe me yie. Wa frɛ me da. Ana no frɛ me sɛ waba. Enti mama me mo akwa ba eburu. Ba panyine ma anye wa homme o ha ne afro case BS bebo ho paye wo US na wo kɔ na wo ba okay ni nyina e kan nyamedwuma no ho enti ma me mo akwaba ma me joso me ma wukunu akwaba agya wusu aduami be ma awade no kɔ so na metimu bi enti ma me jo bibia no sa aja wusu ya ya mane nya yi na anya fe o ye me kanda sichi bi mentiase moonlight abaya ya wansoro ane mame jo aya semo se we afford na esi moonlight no mi bebu esi ne foforo se me yebusuani. Okay. Abadwafo aba omuna samo aba sa na sofo so aba. Ya no mota bi sa se sofo na so din de say ene de mintim fa to betrim. Ya semo me wase bi bi sa ma me yeboa. Abrewati ane wo hene yire no pacho de hin na eko ya na mpese bisana na mehu ye pato abrewati ya no o hene yire no ho kele cho ni nyina na eko wa hene yire abrewati ya akuya ye bo asuama o fra mi sa meje no wa de no wa kele cho na ma me kola ka ho na se on se ma bo abrewati na meji ma me no e de esi wona makofa abrewati ya no ayo se medu memre wabo ka se ni mo ayemre abrewati ya no o mo pe o mo ne ji abrewati ya no ho. Okay. Production to know her and but a career Bema Usia Seno. I say Tolona Batakari. Sir, Nisika Sa was a more Faberman so you three accounts from Faberman so. Okay, of course, you Bema so our could to Chibu here, Manana. And run a little bit if you had no. Wa maha oba kumase na yire na nura bisa no reasons le say na yire so agya ne ba fie na mse akwara ne ntwa no fo na so akwara no ko be 5 years ti wo twa no fo na o se at appropriate time oba se da e de no abechia me abusafo wona wo studio no ye share studio bi hoso girlfriend David and Resford ni pay me ansa ana wo ho MCR yo o me me amfidie no funuma de na twagu television so nyina eye girlfriend David and Resford nya o mo anko ani o mo dos na o mo wo duty no eno no Madam Ase. I was here for Mama Yan Quarren Tentem. A system no, Macassa, me shituli ewo ma yiso. Ya na ye system, asemo asi. Ena ya na yeka. Na say say. Na eto de bia na obi a request say ebi wo ho ye nsi ne so.
na obi say ya bonyu no bi say nko han say repetition na ene nia obi ya wo US wa hamia say menka ho asem ene sofo no a bodani wotwe ne so sika no sofo yi preach na gidie ena ne odi preach anuano momma ye nya gidie te say Abraham momma ye nya gidie te say abawa Sarah nya gidie te say Job ugina pintin wa wuradi mu ejina bonsam sohwa no na wodi nkunim no nya gidie te say Job nya gidie te say Peter Paul ne asmafo no ogina Yesu Kristo di mu kan nyamsam di akram pempem ma asafo no man homre so no nya gidie sa enti aso dem ho no wo ho na gidie ho asem na amango bi si aso da na ewo new site na mawo kase bi si enche ho sa bodani bi wodase kom odwene ne ho ho no boda pese yiri bibia ana wofa akuma bi akuma ketuo be ya de mason for the twitwa blocks mu no ana wofa ne se kan so kan wo se kan kura se kan kuri bi na sam di asor man hunu preocupa de se bodani santan what yes ya do aso dem honum aso de kwa ye ba kope enye de bi danche na che ne bia road yi so no nam so wo ba opie ba bia secretary ne aso mpani for church sika table no ho na ebisi afedie din kwa afu muntimi nwane mfampom singing ba afu muntimi nwane mfampom awa bodani se ho na ka gidie ho asema so dem ha din ho na se ye nya gidie ti se Job no Mike yaka sofo nsem ho na se ye nya gidie ti se Job no ho na sofo de Mike na to table no so mese ho na ka gidie ho asem no din wo muna samwa wa semura na se prekwado ana abaya ketua bi odi base mfie nsia wotene na so wa so dem ho no se papa bodani sofo ya so dem hudin na sofo no wira ho at once akwa de se kade kuma yi ba afeni supo hine sofo wa brade asorma edi minimo wa haimo atese ma bi ma no edi minimo wa haimo atese ma bi ma no akase mbi nyame sofo David ehwa abodani digina ho no otu asidie mu kwa wo stressa wo se sofo open heaven akowusuro wo bodani na anya hwe wa mpra obi wa mo obi ehwa na oda nani straight no sa akoda amanwo na se na asoro me binum de ntoma hie no bi ntimensere ehwa no ka che mama se mama onana no efani sia so dem ha bio akoda na waka no kura ni yetuni dina san wo sofo anka no kura no wo de obesi aso dem ho akoda na waka no kura ni yetuni dini yesa na ba ku bi zo se sofo meka ya sofo ka so onka ya so akweka se zo onka sofo so de kamenyo re o da be father Roman father boneka akola no kra de no wa ko de nim kakro 14 years Teje boneka ne so akola no so peso kan bone sir na de won boneka no se wo mko one by one na ni peribete te so fun chei father ni chei na okwa na woni father no one on one
na waka woni nyina na wode ne sagu so abompa ya ma se urade de achewo na akora nso kwa no nso wakan yo wakan boni ni nyina no wose ba akode wontumi nka and the father say adenti kasa wate urade we yodumfo ni mobruhufo wode be chew wate wose father me kan nye mesrew wose adai you trust my mom pa ya ma urade Yesu Kristo wa bofre ni aboboneka wakasa drum pempen so bia ompese wo de bitudwa na nso de wan fa tudwa no de kyere ye ti awurade se wakọ edin se wakọ da edin na wontumi nka say amen ose be makasa ose father mesro ose o challenge awurade kasa de SCB as wo community post why den yo awurade de be che wate ogu hum koko no say father pa so oba ha kan no say father so no wajabo yo say kakra oba ha kan say we preach ya na me na fo no wote ya kire ho no mo ya na yes wo say wani me te saponche ageu le twadi asi quando aí tu sente essa o pie no akona yi o sugu ne yam na mpanfo hu say what has happened man can obi akoba na nim aye we say kama ade na akona ne za na me do ada father no twadi o twa akona no so for next year chin wa sha akora na mana kan de ni kwa so oka and they na oye no mo yes ada no say ontumi kan father nti no na san ka so na wo ase ni kunanya say kan awurade de becha ada na wo de wan fan ana wo de wan fan che wanya de father na anya de echeze ono ne namfo ne to nyina no so for no na bodwe se no no kre o say anom wo sere se na nim te saponche kata chawo se asem no de be ka nanso emu adwuma no yentimi nye no kronkron saawo de me chere kwata ye se de Roman father share ya o se bebia ni nyame enhyere den no wo a wo se nyame enhyere den no afi do una kutokoto yi o woni na bompa yi nyina o se wo de wakum nipa kura kan wate so eso na kutokoto nti asem no ye be ka ba yentimi nye mo wadimi an control ne temper ne wo ma ne bo ha no na mo sa kwara aketo aka sa wo ba ha kan no o preacher say onim disappointed in fact and so very very bitter and so they give but sent na onko de 10 kara enti na ni kwa so hye no na so father so no so nim adekura kwara na person de 10 person de 10 enti so hye no manaka so de me say no say na so so nim say sa asem no pa de anko jai manaka eza kwa e di 18 one ko jo kachi ye pe wa fa so mu ma dodo gropo we no Ozenti apanya ba be gina kwana no de wo wa fa no pia si tin meso de ma fa meso si tin tu mu panya o mienu o mo gina kwana no we gina ha ma no twemu a we pia tin asore for no kran tin senti a tin no koso no we pia tin o de na ya sofu dazi na akwadwo kwache ya so mpanyine we pie tin we timi ka tin to so minu na yetu wai ai na kwadwo kwache yire pie o de si tin o so obi awurade aso mpanyine yesu tin Titi was so no anya sa baba. Titi was so no mo. Sa de baba. Hey. Ready. Case. Made the case. Okay. I was for and not so ya de futu samaba. And I say I used to buy Ajmedua. Our buy Jumande. Na o se nsem BCC nsem BCC nda pa na
yɛbɛka ho asɛm kakra nti wei etwa wei ne bawia afutu sɛm ne bawia Ajemadu a ɛyɛ spiritual man efiri utek yɛ call new mercury oba ho yɛ call fox oba ya na wo America na yɛ ba ha so aba do yɛ wo utek ne de no onko US yɛ wo utek kram sɛ na o university na waba ono de ɔkyerɛ ahonhom wona wode ahonhom mone na yɛ adwuma wo kyire mu fine da yɛ so bɔne ne dwumadie no etumpɔn pa ano den na ɔso ɔkyena ne ne bedi amane sane damase awusafo na afutu sam no ɛyɛ nkɔmɔbɔne sɛ obrapa nkɔmɔbɔne ɛsɛ wɔ brapa na ansana yɛde yɛfutu sɛ mbɛkɔ wie no na wate nneɛma biase me nua ba wopɛ nkɔmɔ dodo a waware yɛ sheki ɔba bia wodi nkɔmɔ pii no ɛnkyɛ ne na wade asɛ nkɔmɔ asɛm to asoɔ kansɛm Emma dodo no a ne di nkɔmɔ dodo emma pekasa wɔkɔ saloon so wɔkɔ yiniti saloon hɔ no asesa nsɛm agu so ohunu obi na ɔmo station ɔmo tu kwa ka ne bi mai ɔbɛdi nkɔmɔ sese ya ɔba bia sɛ nkɔmɔ yɛ nda na wade eguntem oba enam e ka kyerɛ sɛ wadamfo ne di nkɔmɔ so yɛ bayifo sɛ de nea wadwene wo tirimu de wo hunu da bonsam o Nyankopɔn chief apprentice sɛ wone wakoda wone ne pamade wato nsu na wo yɛ chief apprentice no sɛ wone ni nya glodge ana wone ni nya sem na wo pam no na wo fa da fidie no wo kwada so akabasa ya wo pam na to nsu no obeti na pam no kwada so ho bet Nyankopɔn ka sɛ bonsam yɛ nsankyɛne megya firi soro ba kora ma yɛ nyene ni akyerɛ sɛ obetimi ayɛ nema bi nipa na wantumi amɔ na obetimi ayɛ nema bi enti abusuafo ne America ne sɛ bonsam wɔyɛ nema bebre na nipa dwene wontimu de wɔahunu da ɛna na America kyerɛ wo gesa wo kasa sa wan kasa bonsam ohunu timu adwene da no wate sɛ Nyankopɔn aka sɛ ɔba no edi ntrum wɔ ne ne kunu no bomu ne nuaba ne nyinaa bi mu ne nyinaa bi ba ko mu ne ɔkɔɛ no ɔpɛ sɛ ɔba no confirm ne wɔhunu ɔba ne timu adwene na ɔde de nkɔmɔ gyina mu ɔkanta no sɛ Nyankopɔn sɛ edi ntrum ha nua nyina ma mu ne bi sɛ wote wɔ na ɔmpɛ kasa ne bebi so asɛm wɔ ya bɛkyirim to ɔba ne kyire mu a na onya chance enti wadamforo yɛ bayifo sɛ de ania wonu wukuru ntamu asaba ye kokoa mu no wonhunu da je so kasa na bonsampo ohunu ni patiri mu adwene nti ne agent ayebefo no wonhunu se be ma odi yidi nkomo pia awade ni future me na me ka kire wonde se o yidi nkomo pia do be yama no bia ensorani wo ye ungrateful efisa na danfo na wonya no no enkoma woni ne die ni nti no ama wa ye ungrateful efisa enkomo no bi ne say oh me kunu die in fact say akohoma mu pa die ene mayi no ne wota akwadu a ne wa yi ne mirika na akohoma pa die oh ene die nyame anim on fa nyagro na fe ne ma so ehu nya no na danfo di nkomo no wa kansem bi a kire no a enye no kure nanso wa polutu no nte wo yira danfo no wa kansem bibire agu yiri trim aka kire wo yire se me kunu na kohoma bode ene nyame anim wota akwadu a na wo yiri mlika obohe na ye de mamaduro bi atwam obi abegina mamaduro ma wai okoya so me kunu de nyame anim ande wo ye me ho adwuma
na me anim ni oye me ho adwuma pa ma me a me ho tome obeka nsem bebre me kunu de ade che de nyame anim ane de wonya de na nso se wo to bi okokuma se ne wo to bi bia be che me de se ne ma wonum nyina wura wo yiri tiri mu amasa ha okwa bia do yiri be fa so bia eso nani if se wakote se na damfo no ni kunu ye ne ho adwuma kama jina ko homa wo yese wa pida wo yire no wa pida mo awade no completely na Asem Mmpe emba bebre opani abroni friend Boston anase ntu ho broni ka so bi bosu atese wo tu no ho so asem a enye no kura no beke kansem bi ama oyire adwene asen wante da me na me ka kire wo enso nkomodidi mu no wase wo yire adwene sa wo yire wo ye obi a nadwene swa ana nadwene dandane broni se fickle minded sa wo yire ye fickle minded woman a fickle o dictionary mu a FIGKLE fickle minded obi a kakra bi na adwene adane utimi convince no anyhow fine so bad ye fickle minded amasa awade na gu awie because da bia akoho abeyama no obemu na obeje kura obemu na ene waje if you say wakohoma no o say ye fia bi o compare na damfo no kunu no akohoma say de oni di nkomo no a ema mo kasa mo penkomodie anywhere any place anytime ona yonko ba be di nkomo aka ni secret bia mumu bia mo nyini kakra no ona wanya 50 years no moti na nampadu dwum bia oto yese ewurefua ene nanaya nya bia so mu ye good wanya bia so mu ye ena nasem no ne me masemi ne dwum ne masemi ko pepepepepe wanya bia so mu ye nanaya be kwa wade ase no ne nana friend si otunofo o kan sem bebre kwa ya kwadworo ne susu edi na pafoye ko titi enkrofo akeka sem na tika chebokuru enkofa yonko bia na yonko goro ena amokoto anyetiri se wo yiri bi na ne namfo num drosu pia my brother be careful one day your wife will be polluted best na dwene me na meka kire wo nana ya na damfo wrefu ayi kodwa obukodi dwa ana akomodidi mu obi sansa na ye ukuru kokko ebo a akoma se na ya no de no so sre nan o se na mekra me yesu jani be sesrensia to de bi kura se du na me kodi dwa nana bia baaye wadwa ade ya che no po okunu ya akoma ma na o se be ma akombo sika ode ma me na isua fa bi ka ho o se na bia nya sa na me ma wo wo de ye aduane kama hey don't be say go with you ai ento kwasi na ya ma ne homene so kuma se abonten santai obuase ne no mo aja oho na ja krofo bi se bisa na bekoda be na ya ope baba panyi bi di dwan to n'animu because okwe no be men wa hwehwe na kira kwai omo kọ buase dwan to a omo koduru ho no bisa na ni kuru ni ho no bisa ba panyi bi ofio se ma me mpacho mi kunu we also koku wapi na yem se na yire se dem kai ni yem de na pram na ewrefu anso te kasa se obi bisa kwaku yebo ano opie obi first gate ya na danfo ewrefu ani ye ewrefu a sana ate se na ya wo se enso no enne na wa betena ho no ewrefu a na ewrefu aka che na ya se na ya mpese onyante ya se wonto kwaku yebo o ena wiase mu ewe so obi apede ne dompo so se wona wompa ma ba be hye ho na ya wo ya akogu
kwaku ye bo aba ye dwa to ye ka se enye mame ma ware wo ye we ma ye ndai ewurafu yi a ne wo bai nkomobɔ ne sebra pa oba hweye nkomodie wate hweye pa menka se bia wo wadamfo bia woni ne nkomoda hweye ba bia nkomodo befa wukuru ne woni wukuru aikon masem enaye mu asem ene ne keka ho no let it be your privacy mane ye okokwa mu asem pa na wan hweya won sabesi nkuruma ne apampam me na me ka kire wo some women are dangerous pa kesa so obey obi epunu hu sara danfo na ya kesa so topunu mu kura kanza so otimi pie tie nsi wo ka kire no sawo na wo mpa ono wo ka so mpe won na wo pollute no ma oh enkobobo ne sebra pa nanka na ya ne kurukwaku ya boai omote asetera hu ni asem bia emma penkomo da no hunu oba no a me say bibi atwam na me wo one place e me di me nkomo ma sem tell you that me ni bia me ko hwe no wo ko su ankomo o ko wie mu ankomo o to je ne wo ma me ne ho a o gina ho che kakra bi o ba kasem o ko yin ti ankomo o ko to nwi ankomo o ko yese nkomo na ya kuta hwenhwe tina na mpadu ka se wonya bia so mu ye no kumpa ho na ewrefu ya no na nye esire du no de ko di dwo o kan na sa keke wo hwe ho a sonsran na nka se na de be so de be no na ko oso ko de nka be so de be misi ya tie mu pi eye me modofo pa Mmrantehene ye bo afere katacho be ma omra sa mo be ma wo ho a katacho me ho katacho ya dase ye nchia ya tiefo ne ahwefo anaye ne anwa ba ko a ye frɛ no ajafosu a wo bo ho papai oso ahwe ya che yie onde otahaya nanso na oso ahwe ya che ene ofrɛ se dwumade edi no ohun ote yanka nani ajepa msafo su ya chiao katacho na sema wo de aba no we me nko ene de ye nya na frafra me mmom de me nya na frafra ye ko ni street me ko street e mama ye kan komodie pa na ye kan no ma bi say majority carry the vote ye kan omo a oba ne ba me yi omu so ade open komo pa de omu kra anya tinye ba bia anya tinye ayema abrewati wo he wo be kan no kore pa say omudi nko abrewati ade no kan no kore nya ono particular ye kan wo be kan say in general no makasa katacho on say ade a oba ye no be ma akoye bi a ebu jimifo ekwan bi so be ma ota kasa pa no say ade wo ye oba intene topic no e ma mu ofie mu ntie kakra bi kura na de fa katacho wonim asama wo kan ye nche na nampadu be bia oda bia ne na busua nyankopon fa ne kra bi cause ene ne nwom no a obo atwam eye dada nwom na so aye adwuma ne be bia oda bia no nyankopon fa ne kra nsie maye ene ye papa ye bi kan so na busua so mo yakọ ena ye ne aye nwua friends say Mmrantehene ene so man happy birthday ayo ye man happy birthday pa ne me kro ni na ene ze woni abrewati aba no happy birthday kro ene sarako baba no ayo ne mame sarako baba ene ye de ne phone ne beto so mame sarako ba Mmrantehene ne amafi ha ye de waya de me ankasa de bibia ankama no nya me adma wo de beba kira na dai me gidi so mam yi bi ma ade si fo mi bi ma me a wo se so mam yi bi ma ada ne ma se me kotu ni nyina so de me nua no Mmrantehene me ne fra pata wi asuman me gidi e se Libya boga na PR nti so tie ne a Libya boga de fi se me kokan su nwa asem no Mmrantehene no wo se dampe masem pa sa o dunku no me de 3 months
atono so set man ayo Libya boga no jumazo bia na tunwa so ko kan no na wonyina yi amana basa katachaw woni masema na wo kenwe wo fa oba na openamfosem a wo be ma ne due katachaw ade ye wo mu ne se wo kakura ya nwa me ho o me ni di agura na ye den me ni o mu di agura na ye den adan president yire kura wonu obi ni nkomo wo de atwa wo ya ani nyina ne gya be ma woni bi asem ni sika da bia masi wuni ajai yanka nche sikani ba na abadima ka nche wuni ajai sikani tia ne ba wo se den na ma me ko nwato wo hia ne wo tia ba so kire wo ho kora na nse won tire na nyame aboa ma na ni so joka yenua pani bi trans woni ne yire katachaw oba ko homa na oba ne starte no one sebe asofo nkola e wo school dem no mu huru dwam kwa sole na de hu ya ne sa ko mo bebo no aduane na ono no ye de si ni wo no de ye de kwakoma nkola no asofo no eye powerful cha ono ne de omuno yi na wo kasa aware wasem wura na ase prekwado ya ni ayonkun ya me pese be bodi wo se ne yere ya no delay mu bre enti wo top private car ma no what top private car no say ni ekusua instructor ya wo driving school instructor sabe na instructor no jara about 1.5 inspector na instructor na fa no obefie be ye duane ntem no de agu bag no ko no de akoma boy no enti kekiriki okoye duane no na damfo fie asem no ba na damfo so na me ka se bia mo gas asem ayo wo se ba ye fie ho gas be 9 gas stove be 9 sisi wo asem katachaw kwa de wo tse na yire ka na ka ene fa oba no masa ya beka katachaw na me ne wo kasai be man oba na ntie ni kuna asem no aware na agu amazia be man aware foforo oba foforo go so ba no si be man fo sini fom katachaw enunti na ye kase se obi a wo tie ye bi a wo fia wo ye oba wo te saa no se wo pe wa wale ye pa tie de ne ye kan bebo wo jankomudie dodo na wo ba na de wo kan wonte da ya na hadwen se obo ba bi ni tiri won sabe wasade ntuma si ne bu na wo pe na unhu no na wo be ko de bia no ogira bonti tie amanfo se no so de ne de ko na nkomo na emienu de tie nie se ukodi ukunu enkomo papa asem wom ana akodi ne hu enkomo bone nso asem wom de nti enkomo papa because wo ka fu ukunu no de ogira nche no na ni bre opa wura ti san komo de ni ye ete se wasra besra na katacha wugu na duane so o man nam bebrebe ayi asem o man nam keto nso ayi asem me ko ye kwakwa samu ayire nam bi odi posu me be man yire no be man ma me okọ na wo ba na ogu na se aduane so enam no do so say se wo ba si ko di nam ukoyi keto e man so anu so amekọ ye he enam oyi pochire me okay omno land na enko na anu nti no ye besre ye mede masem ba wie we de etiawa ene wu tie ye ne a nipa bia ware ape namfufu asem chen ni kunu ya be se wote sa ye de ye ka che wani o me se to namfusam no so to namfusam no so na emwa ene nkomo no enkomo ne doso dodo ama wa wale egu ene wo se gina so dem epeku nyankopon ne ma doso wode ma wan hwesu ya o san akọ na ansa ne bedru so no na wa babrewa asofo no ne nka no kora nkyere wo na nka wo yesa no awade egu a wo de kotra mo pa na wisere wo ho nyina agu yem anwa na wo ho no wi ni nyina gu yem asofo no nka no kora nkyere mo sa wo chance egu yesa katachaw me dasi na menchia na naje aduminti na dawro ma ona etwam timi emame na wadawro ma makotwa an wokanti ya na mame yakona manko mani yeme ni ya makokura kura utire wadawro ma wana ukuyi ya mame baba no wadawro ma onim teyi pa na ohwede we ositi so odi no honi asem mi bia na mti na nyefe na na sin tirefe to yi na ebe ya okura utirefe
itina aduminti na na je mechi apa obi anko no nko unity nyame behira kata cha asam no de enwa na obonto fe na menua so de atoso yi na wo hwe oba okasa efie bie ni wonu mu a otibetinim oba akokoro no na anono kontwa na se akoko be dia wo kwan sada na mpadu kan asman bi akoko man bi aponti bi edwa bi epreku yo efi na wakotena efi foforo mu no aye kompa no se bia be ma ne ko adwuma no oba na obeka chensa akosia na enene matese o se oye na sister bia me hu na akosia ye oye iwo da ko pe no nana no atro so akire ne kama ade be kire o twuma kokora no akoti bia dai na odi ama no na de komo se any 3 days pe kai na sonto kwa kiki akoka nsema mana etwate enti ena futu semo no ye nhyedan kan bebre afutu ne se susudi nkomo na se usudi nkomo ese wo kan wonsem to wo mlimu a ba bia obetima tena na obi betimi ni obi a sebe ni timo odin party mi ni natena adintra obetim natena se obehwe onwe a be good body no na wakan wano atum the best no pardon na so wanka wano pardon dia ani e wadawroma efie bie ni wonu mu a wanka se wo fie kura wa yes ya de yes ya ma wo wonsene ho wa to foundation afa ho first wall afa ho near the gate atum kura na wadawroma wanka se fie kura wonsene ho obedi kokuro obeka se ne pantete enti kan wano tum is a better than talk bomodin na bua ho se be ya emfa wo yo ne bi mro nana saadi we eye problem pa awakọ ye pie no kan wano tum na ensem bi esi ne atam ni swa ti mintimi nka me be si na next time no wo ye pie am betum me da wase abrewatia pa cha me da na ma menchi atiefo nyina na ena asamu a wakan de eja me maba wa blem na nka minya asa we si anka betimi aboa me pa ma metimi atutuma na moye kakra nyame adom nka betimi aboa me ma we wo kama nananom we de ma anti me nananom ya wo mo banene me manomo a wo mo soso wa awade mu no de ye kan seketacho ye das ma menyina wo manam ne ye na wase na de wo kan no so ya de a ekoso kumase yonko onyam sa asem we say maybe enche ye boso wa hasenum na yes aka ne se baby ehia wotomfo no na bibia ya na wo bo ho kwekwe nti no se ne obi aware egu ye kasei obi ayonko fa bia no wotimu a na ye ma ne pa ene ote wa asem e bi krampa wonu ne ho anu wakai ne sebi ne kwase asem bi anase ne kwase ade bi asebi emre bi atwam wanhu nyansenti no wo ye ya na de pa bi abone ne kunu papa bi a no oye kunu pa wa hwere no ne ye ka kire obi a seketache obe ma aboso 1 Corinthians 15:33 no ketache wa asem a wo kan ye no ehwo enana ewo enti no ye ka kire obi a se o se ayonko bone ese wo brapa ayonko bone ese wo brapa nti obi antwe ne ho Corinthians na ka kire nti no obi antwe ne ho emfamfiri ayonko dodo ho yesi ayonko dodo nti na ama aboa koto wenya tire enne se wodi wo ma no omutifie ano wo munanti achi wo ne ye bi achi a wanhwe ya adache no eja wo adwe wo do nsa be hye wonum na mehu ya nka wo hwe no so no empanyisi ya na ka achi enti yesre enkanka wafo ne ma no wo wade ama wo kunu nya wadamfo ene kura de wo kunu ne ho afun wo ho television wo ho susu wura manfo enchen na mo na wo kwa manfo enchen no na wo tensem mo na wo tensem no so no na ma wadwen so edane bible ne kan asem bi ketacho me the proverbs anase me busem no wo kan asem bi wo ho proverbs 13:20 no wo se ne enyansafo mo na obedane nyansa
nyansafo woni nyansafo ba obeda ne nyansafo na obi a ode ne ho bokwasia ne de sabi amane nko a ene wo hunu Proverbs 13:20 ne kan na ahwe 14:17 no so krampo na wono so ka asem kro na so ewo ho nti no yesre obi ankanka ne ma wafo no se mu ama wade no mo mamani nka mu kunu ho de wo kunu ne yema obi ano ma wani nso na obi nya waye eka wono nko na nko no na hye wo dabre ho anasa wo tena bre ho wo kwadi ensem ho nkomode a kire ni ne ho anya wahye a na afe wo pe wo ble wase na wo bi ama no dodo na asem no kure da ho ne se ompese ni nua besan ne ho akọ da bia no benya na nkaka amenko ono nko na ene onya mo na ne bibie koye na nka ya boni din ye kwa asori na nka ono a chairmanship bia no ono a na nka bia ye boni din dia frɛ no anase mpo no PTA meeting bia be ko bia no na nka ya frɛ no abegina anase obetena high table ho anase ko bia mo be ko bia no ka wono nko no no ono ene ye titire ni anase obi a ya frɛ ni se wo medi ani mu nti no yes man no be content with what you have bema na wose wonye no obi enya no de na ye ni kunu papa bi obi nya no akrokro no ene ma menka secret ni nkyere ma no wo kunu na wo brofo ne so no all because e bia na dwuma sem wo fom kakra e bia ne sika sem wo fom kakra na kwahomabɔ no enkoye kakra nya da bia na ye enya da na bomofo konwura ma wonya enam ba fie enu ntin wo ba bi pe wo kunu na wo se wonya wo ye no wo pe na krokro no o pe ne de na sia konkon wo pe na manato ne proper pe bi na wo de eye face star wo bi apepa nanim wo abla wo didi na efifre kakra etete ne hwene so ne mo maso eti yesre ma no ye oba pa ye wo yere pa krokro wo kunu janko tenten no na beboa wo amo aware aso na chere ama nako wie se de won so wo pe no ama bibia nso asiwie ketache obema mpache omedase mesumeda wase abrewetia na ne American ne se afrefo so mo sesei 0551 931 931 0551 931 931 na 0548 931 931 so for sebe na ne kanya 0548 931 931 Jodi Kayamba hello Majo ya ja da ba kwate me na mikuru mu kwa ma so kwa enye no chawe ja fuji na mlanti abaja fojo so pa Asem Mmrantehene samkika na Mmrantehene ma sama wo kan se enne obi die no Mmrantehene bi kura ono wan sire kura wonya wo enso di obaye no na wo no bi kura wo de 2 cedi mpo na bi ya wonya enso o se wadwena ma wo ise ya na enwanwa emema ni nkomo sa wo ma emema edi nkomo aye driverfo ene driverfo de Mmrantehene wo mu di nkomo pa o ene me bo mo o inya o ene 5 million 6 million driverfo no wo so konkonsa wo so wo mu no edi Mmrantehene da se ni afutu a wo de maye mansofo wo ya mo kwa ho na mo fa nto abo hello the great man 88 yeah Madwa of Bushing man 88 yeah Nani kan we see me uncle man me ya odi bo happy birthday yeah Nani kan try so Nyankopon so na no man nkwatenten nipa bi pe wa hwe adwuma ha okay me si nipa bi pe wa hwe sir Asem Erade nya ne sa be no man so man fa so magana ko nyina amen na me chia some fan club Mmrantehene fan club for nyina na mo na mafia mo gabe mu nyina me chia o mo nyame 1000 Berlin o mo nyina me chia o mo wai ane James me dase man ke mi de kakra me kan se ma ye din komo ye pen komo ya na mi bi fa me ho se enipa na wo ko susu asema na se wo ko din komo akre no uni esu ene ebanya etinimi wono no dia wati bi wo ene obi no betima ka te mtani dia o so ho atwo
but so keep secrets Boni was indicator so your secret is your power. It's making sure so that you know secret. What keep you secret, some more secret, higher power. And for one one thing. Now I don't know what with the man on action on. Continue to a home, I am not finding to the home. And then comediama and maybe was a former BP, I worry for being in number 10 you can't for Muko. And my time and somehow to buy so much. Yo, and somehow, hello. Oh, more brand son, one young, and Massey and the high. Hello. Yeah. So, yeah, Sonny. Oh, what did you uh-huh. Nah, my picture moved to a super you. And I make they were on the yard. Now, the captain is ventilated you. They're practically giving the umbrella. I also go after one of them. The idea of the wanted in rain. Or by not making a man, and a few of my a drama. Fantasy. After the other, I say. If you can't for the good, the no passing in any break. It's yes, sir. Okay, so come to Manson. I cannot yes, say. You it is just not finding feeling. So the being at the jam. It's here. So good, yeah. Okay. What's him we know? Yeah, Fabra Hasi. Was what's him serious? Yo, yeah, Fabra, mammy. Asem ni here pa. What do you have with your boot? Dear Fabra, ma, yeah, wow. Hello. Yeah. Yeah, one of man 88. I did like I know they, my brother. Oh, you did. So that's all, brother. Also at the Castle at my party. Yo, young cop. Make other day, I'm so at my part or take a minute, Yo. I about my some little another book at Papa for a bit, you know, too much in that is what you got your woman. And about another again, I have a dollar make up the other allow for them to look at that. Any minute to go. The work of my cool, and the other could know that I was and the little and do that. But that was a pa. Hello. Yeah, good evening. Yeah, young quiet. Yeah. Hello, master. Hello, meet you, Casa. That's a good evening. Good evening, master. And someone might have to press in and say, I'm the coming. Yo, coming. And commodity. There, a man or mobile is channel. Say, they do bring a bill. Or track a more when you keep. And commodity, somebody had you from all the two criminal. Yeah, they do a muska. I had a secretary and commodity for cake. FBI, all cake, FBI, was here any panel with you know. Well, that's no need in common. Go on a man at the two of my you muska no market. The lady and I was to find a foot to some of the Amay. I want to find man soon 10 years. Now, wow, be said a shower and I'm an even a woman goes on the side of my woman. But in the beginning, come up with a gas to remember me to some bad to go home. Shame no, we are not in a cop. Okay. Home for Abaso, Tentem, line up, hello. You're Jaya Casa. One dear, I am a great set of worker. Now, Ansana will be very obviously track on the free, sir, and commodity. And never got, will be my Coswa, who better a whole for Solitan. Be quite more family cooking will be. Victim of family could be, we are in commodity.
nti de mo kan de ne kore pa me da se ye for last caller na ye hu ye nim pa hello Mpacho, good evening. good evening wani Mpacho, bibi timi momedi. Eme man so bi kasa papa. yawu Bibi kasa pa. yawu Mimi wo bi wo ho. Be ma ne kasa ya o ma ni fieru atutu nsengu na sumu amene na miensa. Father's Day ya me hwese ne nsem ni si ko na na me de ne nsa koma no se mintimi. Wo kasa wo ba me nchen a obi fe na osini wo baby. That was woman mafia, my or woman check on offer. While I remain in one day, as Wakasa, my Father's Day, and I'm doing something, meeting you. If you know, I'm being so Casa and Casa. That's it. But I was in a crown, what can no member be so jayenu? Papa, na member the no notion. A 1-1, and Tina majority no a manwa. Na Bema Casa, near Casa and said, Bema Casa say, I the way or bar. Sani e kano. Abusa for Sompa 93.1 and one econo FM. Soon and very soon you shall be going to the TV, television. You better so very soon. And Asem Kentinka Chichi. Uwende pa e wofia ha. No bia tena so frɛ wunua na anua frɛ wunua. Facebook fo no, YouTube fo no. Monye yirede. Na asem abefia ha mobeka yi a ebiri bi atwamu ababa wa bi ba ha se bemma ya wone no wo ho wa fa ne mmamienu akwose ba bi mfie na berem ohunu ne ma no na wa fra bemma na ka kire bemma se master nkwara no amensan ka won na me sini PS ni ta kire wo se nkwara na kura nya wo ma o mene ye fie wura no ewo baako manka kire ne gonja ni bia me kofa no bidie ewo baako enso manka kire tie ne na me yi atumu a kire wo se enkwada no enye wo ma ha case ne hu enne be ma no waba ha ode nkwada no mienu nyina ba na nkwada no wo hwe wona nhwe mma ya mienu dehiwa kama ha ababa wano so owa ha kowa tinga bayere tinga aha maya nkoko hofefo pa na saye kan natural DNA pa dia nanka bemen nkoda ye ni boja pa o enso obey se lalai agoro ana wudi nkwada ni nimame no according to reliable sources says nkwada yo ya ko TV no so ya ko TV nkwada omuhuru mame no na omu dwane mami ba ha wiai be kan for sompa Mmrantehene na badwafo se memmai emfie na ni mehu wonda sende enam sompa so memmami be hu wonda ayeye ni hira enka sompa FM oba no kaspra no wosu tears of joy na ni agye amafia dan ni su ahade ye enka se nya na jeje mu sa agye se daibu koduru to konkronkon ansana ye jai enti na oba na ni agye na so ye se anwumre no ankwara no dede wani mu ho okay bema na ba na oba bi so abetena se minim ayo yese oba no anemanie no wasi fom enti ono so ni ho a yeti sase no monye enti oba foforo abetena se onso de na se mo ba ne mum oso openkatanim openkatanim enti yebayere sama no akwa bi won papa kuru mo se di onu apeye ma no oba na ba na
Yo, yeah, far as me toss me, no, na, and no chino. Na, but Pazo, Monsha, ma did dinner when you mohon in yai. Aha, Obanaba. Obanaba, Berman so abba. Yam fasted a piece, ma 21st connect. Siatica bia. Sasisa assessor what you form popra. And Nasa a chon, or Nanko Como chon. Or Nanko Como chon. What two I say, we are hungry in ya. We are hungry in ya. Sciatica express or Munabi charge wo tita enchekura and no one said don't back bia with this so brown by south brana ko see a do with no one nom e bi no nyane sa oh obey your doctor I was for lab video host can video ho massage no afidie na anyima nyima otwetwe wo miawo ma ho asisi ho so or more than 18 branches ewo Ghana mayimu Kumasi de no hwa overseas junction hwa one Alpha Radio ne ben oboasi the cancer quarters court junction hwa enkokwa atane ata one stadium ni gate in the diff animu enkran East Legon American House hwa number abefre no 0540 311 311 0540 311 311 afe monfa we so na me twa so na yenko Semens Heba Clinic Semens Heba Clinic inro inu papa ayarasa oh osa kwa bam arthritis junso mu yade bia prostate stem de mabanya junso tikemu tana yasimo wo kamu den typhoid ne candidiasis obafichi kurum hawa wosam biribiara fakọ Semens Heba Clinic kwa so call mampon oni askọ mampon wura bank ne di hwe ne mabusuafo na wokọ wa bohunu say yes sir wo yade nedro hopa na wokeka so yade ni nedro no bibia yade be diagnose wa hunu ba bia yade wo no amfidie ne nyina aye ready nutritional counseling aduane a wudi abenya nyinkire aduane a wudi a yade beko ne aduane a wudi a yade na ka so no obaka se do na anyeme oboa aduane bi a wudi ye no agye aduro na dilute no enti abusua kotie adidie ne nom ho enkyerɛkyerɛ ɛwɔ Semens Heba Clinic na obeye nipa awie breyim aduro ba ko asese mema boka hire na aduro nda so na di ahene pa ene Semens Vital Heba Mesa mema no frɛ na agan sebe ma no magan ni bi oba no magan ni bi anadwo so do kuo hai be huri adwam pa kinki nyagodo etimi sisi ade bi ama oba tenka kosoro enti sese hai agoro ne form hey abusa obiye pebiato oba pebiato be me pebiato se be ma nom aganya oba kode nyame ase ha o pare do akwaso ko mampon Semens Heba sopo hwa Heba Clinic ne wani mu hwa afi ko be biato video ni abrofo duro bia pharmacy shop bisa se duro bia fe na gan no Semens Vital Heba Mesa no se di no wa mawa o de o si agan ne mra ne enye easy number from Bajo so no 0240 616061 0240 616061 aso ko mampo wura bank oni ne di hwe ne mu tete take kwa no so edwane nyina san edwano a na aso kompo hisiri foforo san ifie na to aso no a simple and short bedamase abusiafo mama yentoa dwumadie no so
Oba no bebo kwan du se ni kuna se sare ma mienu adwane no oba no wonie na obi wo ho a na wante asem ni yi enne na otie story enti e bema oba no kwai na asem no obon to fama be ma no wo ha enchiremu bia be ma no wo no onfama yen enkwada no so e wo ha okay according to law no mere binti no ya dan kwada ya dia emboa according to sensimbi no yeah yo okay oba akwaba na no be kan say o mama mienu be ma onetie ode nkwada no dwana wade na kura de ni hobi mfie na brem uhun kwada no wani abre wo ba wo ya kuduru fa wo ye da ana say ne go society ho de biso yo okọ ho nyina yes mon pam no man nko oba ta ne so ne ye ne ya wa fight enne wa hunu kwada yi aseda ne de ma otweri ampon na mame obeka wasem say yo da enkura ne de enya me ne be ma ne ma onimu kese enya ne kwati ano ba ne nkura no so kaya abla ne ati pankro no abedo efie na ne atim no oni bla bi ye bibi no gu konkoma no de ko echi ma bi ebosume de o anse no maba okwa o face count me ho me timi na kom enti esa me twempra na me dididi enti ni fiera to ya no ma miska msola ma chi makopra no wo fu ma dodo no di tuma me se dem si bi ye adwuma no oni mbetna na me se me kra mpebo afo me to papa nia me no obi ababo am ti so be hwa me dia me na betna timi ye san ko da ma no me ka no wontie timi ne tena che ye nyinse ni ba kra me ye san ko ha da ma na ka me tumfili bo no na me ka wontie ana se bi ne na so ya ne ya so ka ho enti ya de nyina na obe ya hold of fire no krada mese meba enkwara ho mo ma me a ne ma bi ebi to on integrity nti mese ye mfa nkwara ne mpie seven aya nkwara na dwumu kese panyin no de oya ati ne eko ase so oya di ehwe ne ma me otie no anti yani ai ni di mu nkwara no entra sense na kwan so okay oba kasa nkwara no ba kuya no enya sati ba kuya na ye panyin no panyin no so aba obi ayo odi mi esa ne dwane na panyin no ehunu kwan ba mo anu so mi chinchine ya o mi ensa nyina anya be mai ma na obi anya me mama onu bi panyin o fa me na menyam o fa wo na wonyam o be hu mo ni mi krom ni bi na mo ba me wona me tebla man kwantuma na mi sunye djuma ti yana mi krom ni be sra me to aba no odi na chi sa ta no so ye me sin na krom ni ya kapentani to mba na me ton ablobeli anka oblema kwantuma hospital no no na msensi anka naju bubu crazy toni ade se be ya ade chemenya bia koma djuma eti ba ma na me fa na me ne wo ye tena che na me ne edan sole ana me nyin se ba na ka jen se bla ko fi menyam te me kan wo fi sole na fa no bag no de ko se ba ta mi fu man se ni chen te mu wana ablante nso ne mikrom ni bae ana be kan ba nso de o yesu jani obi anwale ndi obi ase ne papa pre ana ma me pre am so me di ko ma no se menyam aso nyi se nyane oni mu bi okay abusanfo obeya to no mutuo se nkwada miensa berem ma ya miensa nyesa krokro ani ho a eye be ma dia be ma ba ku ma mienu wotumire wa chiresi sa na wakano na ya semu me pacho nkware wo na hwana ya na hwe evista me wo nkura no
be mentimi ni adanse se bia mtonto mama kurama se me yira wo te gise o to bi mamda on tonto mama me mflada me ana me tonto mama me ko wenya me dia ko me nyim bia me ana me ko hospital na me wo wia ma frɛ me maame no ni maame me wo ma akuya me wo no ji me ana me ko gina ka we me no ni fie me ana me ko gina ka na me ko hospital am ko wo ye ti ade kye no ana me frɛ me maame ana me sa frɛ nse ma be wo ji ana obeyi mi ana beyi wo be ma no me maame ba no beyi mi so hospital say yanyim say me nam we me hu ma bebre yanyim ayekuru mo miskadi hospital o ma mbida so ba wo bia ba ko hu ntuma bi empa bo bi ma to akoma me so ko wonyare me kam papa o ko duva o da sama na emema no a obubo din se o mo so ne wo ye na modern bay e no mbo no nkwara no ho oh de ten se me aka sa de abram de tuku fie nim na wa mfi me no me yesen ka mese no na me de aduro kan no ama na me se me di akira mewu ana me yi mani ana me totom da ja mema no me ansa na obi a nyinanim tini nyina ne maduasa etwahwe wa de mia okay na no ba ka asem no ye ko fie no nipa bebre frefre yen se obey ebi ana ye strategy ya kwan bi ya ofa so se de be na nsa be kanema na wode pim no saade a obekwa akofa nkwara na ba enti na wode pim no saa kwa no so enti bia da be san transe no obeka no kure bi ewu mu enne woda so gina wona so se enkwara no nyane ma ana se na eye strategy na akwan bi na pesa wo fa so ma uhunu wo ma ana se bia ebi eye ne ma ebi so nyane ma bi kura na ba ku bi de we de eye ne ba ana me sani nyina eye ne ma wo kanu Israel yakopon dim yakopon anim e ka me bre e ka dampa ma e wo sku mama me be fa Africa Cote d'Ivoire e de ba Ghana ya stinya hu ya chibi ma be mena so many me wan bra me so metimi e be wo ya am tra onim e ka okay bema akwaba Yes part of the say part of film set udina no part of set na man for edim mo ka ya se ofri hene part of me san kwale abu pachan yo abu ma o ka ko mensa krum sunafo water forest na no si mensa krum okay ukuru be kumo so pado debi mo me kumo so papa okay me da wase o de wogi tum se nkwara ne mensa nyina ya wo ba yi ma pado ani kama okay wogi tum se nkwara ne nya wo ma pado ye me ma spoke inside chim senti ase ya o ma chim so oba ni nyinsa e na o se adenta ye me ma ne se oba me ne na na ye de etie oba wo nyina no me na me ye de ekobetom so penyin no wo ye se evans won do wo fie amfana nko hospital masa wontie e me bi e fe no date lamti no enkwara na okọ din na anya ne ma no ohwe woni wo enti me de me ma ohwe wo pa to masa me de me kan se e yo ma sisi an enkwara na ye me ma yo me ma se me de me to me se me niska me de koye sa no enti so no office se wo ska wo de be ye dia ene wo me enye yiwia ye na nya wo ma enye me ma onfom nko be ma hwe amenka no korantro se nkwada mi no mote wo mfiri wo ho a okura ahia wonchewu tie de meka no me ye be ma me fa ba to machi kura ansa na bia wo be fa ba enkwara no se de osi ni wo ma team up no esa me se enkwada ifiri wonche usunso so bete na ana me boa ana me tro se enkwara mienu no mote ya no panyin ni se owo no ko for time afa na half insurance e ya baso half insurance na ide abaso nyamu na mo mikro mu ye ewo e adwuma me ame na madam fo na ide bai ne besi ko yi no ne de ne ba fi wonti be ma
set yie ne de wona yi no me say wo yi ne wie na akọ ma yanka na akoto ne ntwa chacha ma de ye aduane ma wo bai kura no a obey sin kwada na nyoma. It can be true or false. And I'm saying, me ma. And I'm say the only true way, and they say you be kwa DNA. Pachai. Me no asem we here o kokoto kura e ti. Embom se kwa DNA na se nyawo made a no am otwa wrong meat. Ah ne se ka bia ma bo bia free nkra no abepem zamne no so ye de. Ode ma de mami. Na me ye bo afare mo de. Ti me no me tete akwada ma ne duru se ya me nko DNA bia o. Ana entina na no wo frɛ me na me ka o ka say DNA ye nko wo frɛ me na me ka to se me de nka me ngede. Bia e ko ba na asen afen. Nka me ma. Me nko sa DNA no. Entina na wo frɛ me na me de me ka si wanim se nka me de me ngede. Ayo. Me ma. Yo za branche ye ni die ni wani die entina ma wa ba. Nka me de nka me ma. Enti o ka me de me de nka me ma. Mate. Entina se what da so gina se DNA de wonko. Me de me se me nye. Okay. Nkra ne de me ma. Na asem ye betwa ntie o. Oba no hu no fa hene. Me ba jo oba m ko hu kwantwoma. O ware no. Me pa twan. O ye no ho ade. Medikane ne wo 1. E ma akra ne wui. E ma me ye dai. Me ko o mabu suafie. Enti me ko ye no. Me ne madamfo na me ka o ne o kana asem no. Me ne nyina na ye dai. Akoye. Nti ekoye no e ma busuafo no chinkine me maame ye dai eye no ho ade oye no ho ade me patwan ansa na me ne betena se okay me da wase ho no so ya point am pese me hu pa na okoto bidie e wo sirim no wona ne koda me patwa okoto bidie wo sirim no na nkra ne me nsan nyina ye dai mienu no eye dai wo me ho ene baabi amete mienu no wo ho baabi amete ndie nya na me ye dey me dwalo omo ye bibia do omo nya akọ school oh masa na de nkwara no bae no hwe akoda bi ne ho basa na opese osiesie no de betre mpanimfo a yehunu ayehunu enkwada no ne manyina adi adanse se omo ti wo hwe wo ye fi se wa nkwada no wa do won ana wo do won fi se wonim se wo mo ye wo ma pa cha wote making atiase fine mpa abadwafo asem ye ndragene pi if you say asem bia adanse bia ni mu a wogina so obey se enye be ma se eye ne ma imu adanse no esusa na medie de meche ne se kata chonka question bu ansa na baba wasem so no obey ma the allegation bia ba se onu obey di kan wo ba kwa ma ne wo pese wadaro man ka obebu sanse obay no kra ansa no moto a wozwa yampa de tiane se menyimoy de mene ne nyimo ye no ya wozani otetafu zongo matedis entono no me sedani enye se ebi ekura na se bibise ya ho kire bi keke na me dikodi na chi na mo serious friend ewo ya ntin kwada no de wawuo ne atiasefo enyina we dodge nyane ba ade na me didi na chi se me start bi de kwan so no me nyo obi amfa me mani e ma wo eti me kwan so a ebe yo obe sha o ma metima kwa aba na eye wose eye enya so metime ye penfo oba na dia tum se de we na nye so wa yes ampa so na kura se nkwara ne papa dia ne we na enye na de ni pa ne ne tie are kata jo zama ba mai kikan me menteno ma biasi o are kata jo ko hye ebusa ni ba ko obema se wonu wa wo ba ko ama nawu ana wo ye na nyese na o kan kwa menyim ya me kwatena me kurom kura kwa sensi anka kura na menteno ho obama wabu ni kwasi apa o oba na menteno wa se na metekwa kata jo edi no se dia wa ye nye na metebla ma kwa chuma ayo me da ni baby abaya da si abotre Asem no very very provoking asema bema bia na dwimo ye ni ye
Ajapoku me wa fa danfo bi ukuru fi ra say ajapoku mani wa se me yire na ese o me yire na se me ba na oda ti lamtas me ba no me nyina adwuma ye kesen ana we yabe for pa ni nyina we dot bema apart from oba we ma no wo oba bibio e ba jo me ngo bia bi Memuna pa bia anya ne body anya nke meka say na bi o low sperm count ona because school time na me ne ge bi ede ewu yim krom akola na wu o sisi e ba ndie manye de wanye me pa che mante yo so your point okay abajafo ha yo be ma sorry asem no aba no wo body na me ka se bi a obai ba beda na no so mpanifo ye be ma na twede ye to na hi ayo paja ho kakra ma me twede ye to na hi enti na me ka asa enso obai da so gina na so me de wawu kura no ka de wawu de nkaka ma nko obai kura nka se wo de wawu ne de na ye ne ba de wawu kura no wo se ya so enyere ba hey just young questions. Questions, and there's a flu. Nina and the secretary won't ye? Question Benny Fla. Then I don't you. Whoa. Obey. Woman, see our better as we Oba. And they say, you're end. What's one in I'm not going to die. Huh? Nyam sete kwani di me sete ba na me di me ho dada me kura me ne tifie kura dem kura me ka chanse me ko na tintina me ko be me ko da me wote me ko akoda be ma foforo na me sika me lignya ko kwa so nyina no sete woni mu me bo ma hye na me bo me madwama dada me timi ka chanse me ko na ti wa na me ko da ayi so antase wo beju so antase ro na ba to wote bi sho na me ne obi ko da nkrande o tutu mpro na nyane manu wo justify o se we see na me fira me dura sadada ibi dumba je dumba de to sa bro o se oni odi ho dada o se na odi ho dada nya sa na wo kan no me na mbo madwama dada o se na obo na dwama dada ni se obo dwama na obo ne nkola no eno no wo dwama na bo na different da baby e na akora no so da baby eno there's a mema 20 a mema 24 ba ayi na nsuo na be ko ba ko pe e na tese e ne dia omono so ta se ma bonfu kata cha me bonfu yi o de ma bonfu asam ne mo ya o omre be ma ya se fa o se kata cha o se sama na wo kananka empo kurande wawu no ya fa ma be me omono de wawu na de ma no na ka be ya reche ko nyane no na de so ba ma hide tese Baba nyo no to osere sire. And the bama kwacha asem. And oni obai kwa dem kwata bem so wan fa ne da. Mom ya kwa computer so adwade. Ya be chirim. Okay, ya kwa computer so adwade emra. E da se pa. 21st clinic say e ba sciatica no mu. Every usisi mu kono a oto ase ho no ntiri na fa usrem ekosi wo na ase ho no. E bo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bi enye. Enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha. Wo mu de bibidro so ho bibidro ankasa ene besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibidro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi herbal treatment ya de awono ama ya sciatica 21st clinic na ya expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia wo dru session so wo mo na nie dwaboso wo mo ho so nyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert.
Obakos. Wouldn't miss our bra panyin na yira semi. And no ya to me anka wo. Ye bono. Oba se chichina. Won. Konfanko. Asem wo bibi pa wo. Me de se bi nua be ma no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. Na madam for one kan tell me. Na se na die we die ya asem ketu e. E na tiefo. Obi entie de me kan yi. Ba ma duru biribi a e se o ye ho aduru. De ma ni je ba no yira wade mu. Mu ya ne ye simple kra. Aduru bi was semence ba so. Asokore mampon. Ye friend semence vital herbal mixture. Ni nsu ho ne topa yeso ho. Na sa aduru mema nyina fra na gan. Mema duru fra na gan no eni hammo. Wo de ya ne sa wo ba no. Wo pa mema duru fra na gan bi ata. E bi was asokore mampon. Semence ba so. Ene mia eto abibidro ni abrofo dodo no a. Sa wo pendro do atu a. Koda ni fama. Kolinak. Misty. Apidank. Presa number 0240616061. Mema duru fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebebo abeba matsia kanso Money papa mushroom. Sompankomo abusuafo monimi nyina be ya dwen se enye nipa nyina na sasem ha wo mu a wo mu wakukuduro betra radio so beka wo no masem nanso asem no se yensa kade a abedwafo ne arefo tiefo ye de anim de be sesa adwene na obi nso ho aton sompankomo yese awade bie ni wa aseye bible say na obema ni hu oba no wo se a me honam ni na me dompani sete sade a adene ye ware wi a na yesi akire oba ni wiem bema ni wiem de friend is the cheating no ye be ready ye deba bible say obema be jana jaho ode ho ba akofam ne yere no ma ye honam kro na fe aden ene ye wade wi a obe ye japade ani kuni be me ye japade ani yere nim awade mu kwase abuo ni nyina ye be hwe sompankom ye de ye se asemu bia fabrayen ye ne ye tiefo ne abedwafo no bedi ama enti hia me ohini ni amakranche adazoa sofumami premain e wo sompa 93.1 FM efiada we enumre no 9 kopro enumre no sia ye ne ye ntini ne akokuru bete ya o minimum awade sisem ye be kyerɛkyerɛ na wawade no ebeye yi sompankom ye se awade bie ni wa aseye na wawade be se ya ejina wo so okay abusuafo asem no ye wo so sisi ade be ma no nani abre kanede no wo sresre sisi de je ya bem obai be ma de wo se ne ma obai si anya ne ma na ono ankasa no na obodo dwama dada odi ne ho dada na obeto no na to de bi kura okra so okọ night a woni be ma kwese hotel nti mama yen send me another page oba ya pese wo kire ne memu se mpanifo se nti amese enye be ma no bibi on mi be hia bia na bia wo se condom oba team asma make an you we just want you to convince us say with me kire enema bi mu ma ya dwene ba bia wo no mpanifo bibia me ne be hia bia na o isu condom ana bra na me ne hia mu no na me family planning tablets bi ya tese ontumi ni menyensen ana se on fa na ho kame ana se wane no ho kame no se sperms no ba na oyi ana se sebe na hoden a ye ne be oba de da no na oni bi na campus sperms na ba
anase ye wo ho no ye ko ba bi me ka say o low sperm count ne nkwamwa no entimi wo ba ma ye pe some factors ye pe facts bi afi wo ho no mo a wo de begina so convince ye anya sa na say me krasa be ko ha be ma ko famia wo ba so a na we so onso afa wo so ho wo ko ba bia be ma sutin na onso adwam sa na eko na oba mema mienu afa obosome ba akomu no it's difficult to say ubetimi atese we dia ana we dia ewum say mema mienu efa wo ba dako na wonyinsanya eye be ma no ba akodia mema no mienu sperms no etimi form akoda at the same time sperms ni de bedi kai no ba no nkosua besia no eno na eye ne ba anase de odi akire no ena oba no nkosua na ye matured na yeah ready no na di sia ya oba ye mpese be kan asem no tra se wotena mu na tu usi ya no apro ntumam na woko ene ye se ne nka obi abetu kwai eti sirani emem ma ento ye ya dwirim na obi nyina so enka biribi ema emwa so what the make no kama se me enti enade menene da ba on what on se na on kwati mo mre oni me na ma me hunfi enti nipa na me do woni mu ye chicha nkasa no o hweme me wa atale me wo picture bi wa kura ntoma na me wo ma abra kura ya kansa ma akua kura me liko wo yin kura no sa chicha ni na to santoma no ma me enamu no chicha odi ma me ho to me enti me yesa me di sie no ti sa nkasa de Bible say no kura eye chenkontompo ya kanyi sandia woni mo hwe enti me entre me honene na say ne oba na okuru dampam but sa won so honene na kura na wode saje nko ade a so de me tie yo oba to bo ase pa me de musika kampu ya meti ase nya ho kamema me bia wo emema nan wo 4 at a time na oba me program so a me ne di nkomo no ewo radio so utek no it was a digest program so na me panel member was the kurukura no anya stroke ya tese britain tin na woni ni isi ada afi da kura no pa bi woda ho na be ma no prepare no nene de adai ampani ampa woni saka be ma no na apagya no no sa britain woni me na ye se ne wo pre na pese woni me da me ma no kwaye wase be ma no penetrate ya woni ne die be ma no stroke no cause so ha no woni na biu wokọ wo ye 4 mema 4 me o fox crowd o mba home play no enti ena no nya dodo no ena ma eba ne ba be ma bi wo se wo faw e ma ho to wa fine ye ni dem ho bi wona akọ ho kwai nanso so long as be ma yi sebe enya ado a se wo moamu anokora de na se ne ho sene ko an ko ho a ebetimi asia wo nkosua no ama wawo je se bia o convince ye se sabli ni mu no bia ba bosome na kora na be me de me ho kama na wonya kwa de me na emu ano na ya shutu afem na ba na se nti oba sade wo ka se ba ko no da ma ho to no de no wo no da se kromfo ewiade we na de ne ye de anya hwe kora no wabusuafo hunu no nti oba de wo kan no mesoma chirim it can be true or false so o asem foforo bi a san fabra na ye hwe da dem jana na mjana ne ujana na na enye satima yo abajafo ne ati waso aye me wade mpa omono won na mpese yaka o betima aye oba ho ade na de wonye ne ho ade na oba na benyinse onye me ho ade se nkonto potimi ma nkonto bi etimi ma nipa yehu de wo pese che eto obeche be me che so wakọ efie akoye me ho me te ase wontie o data lamte asem na esie mom yemfa to ho wo share ring you wedding kese pa sabre no data lamte ne sika se bi gina so
abrante no obo gidi no hwe na ncheri pizza oye bibia bet DNA no am favor or that lamte ama bi nsutri mu ayo mo de wo sa asem what ye kaba okay and this is say oba oje nkwara na koma ono papa ana woje ahwe na ahwe atoa so media meje mema na no makotra meje mema ko ano omo ne mema me nyina akotra obo wase se de mema me die free french die ba ya odi ko su efie so yedi na chi abepem samre na yeso yedi di man bidin sa so na me so me nya mema okay ye be pass your judgment wase mu ho na mfama abadwafo ansa omo agajo amsa be ma pese be ma wo bibi kan pajo ayo pajo ankra mienu na no mote ano keja se won ma mete ano obi anim se wunyinse nyina no me anam ye obi ahuni enti ende de obi gina ka chense ankra na nya me ma dia endie enya adwuma be ma set da wo ye me yonko be ma osma beto sisi ano very very bitter enwuno papa and so be ma na no draw you know kakra mpese me kan say what dey hwe abadwafo dey pese ye kan why pachomati if you say me ni mpefe say oba so waje nkwara na oni bia wode nkwara na ko na kwambim no ense say ye abadwafo ye hwe me nkwara no bosesa mahunu obi a yakoye DNA na ye say enya ne papa ni wose so ya na mpere papa omo brem na yankona abrem so asem san wachi some of the nanka ehia fu aipa because kata chawunim anasa me da we the diet transfer ye kae no me omna sa ma mense sama no da bebi amijana mija kata chaw me ka sembi se me ma mani o motifi oba bit maka chaw sampa omna sa ma nkola na nya o ma obit maka yes okay so wo kasa na wo kofa be makro na wo se wo je me ma hwe o madru baabi eto wo je o makoma o sa be ma no esese mimi hu ni because si ekwedi ne kura ne se be ka ba sa be ma na eden ese me je mi sika firi ne wo te kwan bi so no minti mi nya me ma ne ma wo sa se wo do anu aka eye me de se wo bu se o be question se won ka bibi no won kire bibi because yete wetwe yet one sem na wo kan proof no eswa mayen mami evidence ni swa eswa ti asem na wo kan fi sana bo so for no fa na be ma so fa be ma obey ebi ayawudi ebi obey ma di ayawbi ena wo pese wutua na so ka kamere because on kasa e mu kire se wa wo mu ni ade nya wo na abreye se ye ka we wi a ono be ma no se te sa on fa ni woni wo sa akwa no so sa ti asem ni ye pa na mo ye wadwe se ebi a obekeka nsansem wei ni ebusa question o eni me dapa ma menye napa na dia wo ba o dabi fechire ti asem ni ye dia wo ba obi wo kura na sex ebi wo dabu die ebu en kukodie shahama mo bi ba piao etimi di nyinse ba dia wo kanu mo kra po mo no Adejo mo de nyina ni mo now na won da so awo me am host kra matimi aka sa fax eti na katacho ka simbi o da tede no nipa bi take advantage na e de ye no ma bi because ye ni mo bi a ni kru ne ti asem mpredwa se bodwa na wo ye wo ba ni mpefe se nyinse no eye bodwa ni ne dia obi ofi abroche ba ye o wo sikenti katacho ye ofi no se bi si anya na ye be hu sa de mame be ma no kra no 19 years o share sa be ma na ni ye se latwu wa sha kra sa akwara na ka che ne papa na o hwe no se wo di force be so na sa ko si se obewu mame ye ntia akwara no obe me ya betra so se akwara no katacho busa se e o ma wo se wo no ne wo ye wanyi wan firim ti asem ni ye pa wanyi wan firim wo de o pese be ma wo pia ni si nchen mame ye kasi ye hwe no ma bia akwara ya nkwara o motiesa be adwuma na ye no edwuma bia yensu yetimi de ani rade o ewo mi se obi ti obeka se 7 previous ya de oba ne kan ye nkohwe
kohra ye kohra no yen kohra ne kwawo meko bi yen kwa no kwa nti wo de ma no ka asem a baby a memma na wo no mo fa wo no katacha obu se wasem bi se wo se ba me won hwe wa na hwe wo okay sa memma na wo susu se omo so hwe omo so hwe wo se da bi nyanya ba me se be hwe de wa hwe nkra ya ma nkra ya du teacher no ma miska tie ma me ka asem che ne jade o kekeka no wo ka sa Cote d'Ivoire o prema asem na de ti Cote d'Ivoire ka sa ne Ghana wo me ka asem wo tra ne asesa nkra na ma wo kran ne de wo president fa ma no wo pese be me yi ni sin chen tra no ba ya na ko wo de nkra ne ko na be me kwan ko bebu ya sai ja won sam na o kekeka no wo we obi be ka cho se sabe bre wa dwi ni fi ade a o keka na nya fe e wa fidie we so wo ba cha fidi kase we so keka nsam se e na ne be ma mu omre ye de be ma mu ode ne wo bi be ma se gina so ni so antutu obi so kakra bi piao na de nyin ba another piao ti asem na make cho ni ye pa ni ja de o ye na woni pani wo fia ko ne ko fie na ko pepani mu ni won tufo na ko ye be ma won hwe wo ma na wo ma no se be producer enkura no mo ye ye ya wo dia omo lande kata chaw me de pesa me kan se be ma na se mo kan ye tietia yo wo se wo no de enkura ne ma yo enkura ne so ba ye no se be producer be ma ba ye no seven kura se oye omuti mu ye kura na o mani mu dua eni be ya peje nkura kala ekuta wo mo just seven kura na onye omo basa nkura no se ma mi kura ni fa ma o cha emu de wo mu ni se kwa ne kwa nipa be ma ya ready se so se die na ono be ko ye ko na se wo se nkura no nya ne ma e ka wa bo be ma na osusu se ne ma no omo mra ni en se ka no ntua na sam tie ya nya nkura bi ama ya de okeka ka ama okay omono omono ana de say omu hu na ache de sa no mbe ya mesremo na mo ya sa asem na aba no mama ya fa bo 300 case no kama omono kata chaw pesa wona maami ani wusu mo kwaginam bra so fo kase ya be kwadodo mo kwaginam mra pia na ya be kwadodo wona ne maami ni ayi mo kwaginam obi ni ma obi kire eto da bia na obi ochia na unim se sana wo twa na chiri ya chia pia na na so ma ye beko abaye na dwene ofo mun ni hia mra na me de me ye panyin minim de wani mu nyina pia na sofo kata chobe ma ye da asina ensem no ama ye nyina no ase commentary aka o se ke ma commentary ye ma pause ye hu nyina adwodwo ya se de na o ka o da telemti sa tramit abre pojanshin sheep na ye nyina de ni kosia ko fie ho na asem na asefim na so nye bibi sei ale odate yire na hono wote not of the projection if self you question me omuton drink since you be pre outside ho say de di agrache na kata chobe ma ne kwanya me anim ni abrantie no eni papa ye mofa ne ba ye no say de wo ka ye ni ye nyina ye wani kosua ye timni twa ade a ye hu se ne ma ba kokran so koso no ne kwanya me na ka me de aka na kamide a chopa na ema wo se ka papa ne ntena se na mofra nyina ayi papa no ho na ka hwefo nyina hwe bi me de ma adwen no so atase papa ne tena se ya se de ka matena se na kan kura no omu nyina agina ka ahwefo no eso hwe bi se wo se papa no anase wo se yenye de ne test ko na completely asem kana maker aye completely ebitima kan totally se papa no aye ne yem man no ne kwota no ma konsenya mofra sabi mpraduasa ahwefo ye ne abriye papa na sabi aponchani kotrema ko na abo kotra bedai akotra kotrema ko na abo ponchani aba betum fifire nevertheless asemo me come na nanim tam kase se na na wadawro ma papa yi on form of funny mama mi da betana chi pampiska kwa na myame yi e dia kwakwa e ne test na dia ne test na to no me kan praying amne ne be gwase me kan praying mamne ne be gwase won keka ne nsem ye ensem mamne ne ka no ano odren but ye mfase ni bema ana okran pokran oni be bete na kwakwohwe mofra mienu ye mfa mofra mejative so fa papa no metra ho ahwefo mu tie chenya bo nsem mame wei o ye kontomponi on ka ne kure hwa baba ye nim ne hwe mam hwe ne hwene hwe na ni hwe na funu na bodu se ne hwe papa yi ne hwe na no opie ye nam se kataje asem odi ye ntimi ka asem bia ho papa ne ma ekon se ne ba ne se no abeka se nyene ma katache ababa ye djuma wodie no anu odine ehu no wonye very careful yen kata sa esi die no ye ko papa ene timi nyinsen se de me nyo omro ka no
obetia no to kakra de fa mu an de ne ba ma ye adwuma no peace etimenyem what I say etimenyem etutimi ka chem say ne ba ma mu nya den ne ba ma mu ese enkura bi nu ni nyina no betim nim say simbo say won ka say oba kura no enkura ba kokura ni wo sew ne ma wura kwa say maami na papa betra say ye wo ma wo de wo si nya ne ma ka te cho emu ya na ase fum ye abusia bribinti my order say omomfa nkwara no mra me da se buru for just 30 seconds na wada uruma ye boni ni woni boni oh enya wan hawo mu woni boni be ni wodi akra oh na bi ye show da bia akra ni kum ni pada na wada uruma me ye sew to me man kra ni mra mehwe bi ahwefo ni no mu ye adwuma ahwefo ni etiefo mu Facebook YouTube me se mun ka bi me cheda na no mu nyina hwe bi se papa no ani ne ma no so mo ni mo tia okay o mu nyina hwe ye serem panifo mo mfre nana no mfa nkwa ni nyina mbegyina anye sa ye kwaye ntiase da be sa hwefo nyina hwe bi abrowati abrem kala chabe man pa chome dasina asem no kola tram betramu de wadi awo na wo wedi anu ana de mba konsie do e won kola afo na ma mindi kan efa happy birthday mami ankasa me doba Bernard Glory na ye bo asiama enu ada na Nyankopon de Africa ne mfie ho wahene ba wanya de na to so wahene ba wahene ba me ma wutire nkwa wadi amia wo ba wudi amia nyame adom wahwe oso ama afia kwa pra beto nti no ye de nyame ase Nyankopon koso anyansa wode adom no onhyemo kena no ma adwen na bi meka ho nyini be panyipa na be ya kwese som papa na o my Ghana ye ne yabusua ni nyina ye nya wo ho emfa so na ebe minister of land and mineral resources me pa cho me da sekete be ma kwasi dada ye boa o papa so no so do papa pa ye nti nyina ye ne Asem Mmpe Nipa crew no show ni nyina no ye ma wutin kwa da nyame ase happy birthday to you na enu achi no so kata cho me wi enu a yankasa ye boss o man hene ye wadubu ache morning show host was Sompa FM Sompa TV bossu kena enenso so wanya 50th birthday enene wanya mfinhia makomako aduonum anyame ahira wablo so ohene nyame nhira wo onkoso anto womfie na ode ama wonumu nenyi na wosompa wode suma my Ghana ne wiase afa na nyina no so aketuapa no wonsa entimin kakatachaw akaba akwa no mede bema wo ma mesara ko ba ne ba se wanso so di ne de ne na katachaw bema me kwa masem no so na me ho afọ ablewatia ye no enkane no tete no sansem wese wunti bi kura anka enkane na oba no katachaw hold your fire for pacho mate wadaroma omon telecast enkwada no just 3 seconds man okay omo papa no na just 3 seconds 3 seconds flash yeah no flash na okay enkwara no ne omo papa no bibinti na me yen sanke bi amra makwa de bet there are lots better times you go around it and make assumptions and mama enkwara no nko yo abrowetia kasa wi a omono kwa aginam de odi fira aginam bae no ye be manaka yo katacho mpacho me dase na de na manugu so ameka ne se me akasa ne me ho afo yeso oba bia ye dwamanfo so to da bia ya na ya akwa akire oba bia yese ya na makomako virgin fo ne de agya ye no ye nketa esi ablemu no na je se agya wobu nsa ho ya obrani ade ansa na ye de koso ya hyawa no ye grow brand sana ye timi de wa ma be ma me kra de esi masiwa ye nchima na omo ba ye ni nyina no yesi bia madodo na ye dwamanfo because oba wo ne be ma bia dance na bia ukunu be wale wa na se bi mpo a be ma be wale wo no ana be ma wale wo no ohia na mu no ya na ye count ye nyina se bia me de me nka ho se bia ye nyina ye dwamanfo de ma me ye oba na eto da bia ya na bi de na bolo so katacha oba ma me ho afo me nsem nyina akora ya akamanum eba ne sen no oba wo ne be ma ete dan kromu watimi ne na wo mamu nan America ne bisi miensa nya miensa okura firi mu
owufoɔ baako ɛka ho ɛma ne yɛ nan na atimi begina afidikesie so awiasa amansa nyina hwɛw na utimi to wanum tuo wosi aduasa mienu egu wanum ya oketrema tia santamu yi ɛka kyerɛ wiase nyina sɛ enkwada maako nan ne nyina no wode esete de kwadonto bi wode no efuofu awo ubibi ɛna kyese na wo pɛ baabi de wo ho asi na me bisasa baba no de ne ho siye no ɛhefa no de ne ho kosi ye ne ye enkwada yi a wonum gina hɔ yi me pie ye na no ɛna me hu sɛ panyin no kola de papa ne gina hɔ na sɛ ɔno so gina hɔ a obi nka nkyɛw sɛ papa ne ba no no na me nkan si so dua na ɔba abrewa ɛmne mɛka nsɛm ɛnyɛ sɛbi obi sɛ me nka ne bɛma na ɛnyɛ sɛbi kɔte a emu ɔden ɛnyɛ kɔte a ɛwa ɛnyɛ kɔte a etia ɛnyɛ kɔte a bi a emu ɛyɛ hodwohodwo no ɛna ɛwo ba na sɛ ɛnwo ba ada wade bɛtena asɛ no mo sɛ sɛbi me nua bɛbɛn ne kɔte ɛyɛ emu odu ɛnso so no entimi ɛmo adwuma na mentena seɛ Oba no sa wayi wanim sa wo bo adwaman ya ye nua man binom omu gyinagyina plaza ebi gyinagyina dum ebi gyinagyina mia hodo yam sa da kolampo de ye yo katacho be ma o ma ye nua ba no ba kokolampo e kasa o de wayi nanim sa wo ba wote wo fi se waye krado se wo bebo ahyawo bla da se be si bla yi wanim ne ya hu se sei na memfa ho ko hinta dua kire kwa pia da aboa wo de be ma na si wanim e na wo hinta kire e na wo di won samone e wa kire e no ase kire sen yen kan ko benkuma na ase yen kan ko difa e de anim go ase na wo de ba bego amanya na mabia ka ba be sire wati sami ye ababa wa no wa anya ne yie wati ase no minim abusuafo no mbeja no mini so odinka no omu di nkomo we sei ansa na wo mu edi na chide edi na ba ha se no mo na ya wase na abusuafo ba me nya hu abusuafo no se wo mu ni di nkomo we sei ewo eye fitie mu anasa kokoam e ma ne yi sansem we sei gina di e de kire wo mu e na sabi wo mu di na chide ba ye de a ene o mbetena ase no ma no ma ka kire ye ne enso de ye wo no ya ka kire wo mu menti ase se wo ba si yakobo kokokula mpo na enu di adanse ehye mu kena se sababa wo ya wote asenum na busuafo no ehwehwe no no omu hu na wo set them so omu ba set ho na so omu ahu na omu timi hodu set responsible se ba bia wonom ba de ewo na so omu de hye no wono wo mu ehwehwe no de afri ne nsam enti se ye ne papa wo kwa divorce wa wu se wo nwuye o e na anyi ni trinsa na ne maame na tena mo se ne wofa e na tena mu ma ensa ne ye de hye wo mu nsam o senya wade akula na ye wonpa wade wo ho ye ya bleso na wo ho enne na ye pese ye twam ye firi obi because enema bi wo ho akwase ebuo no e ya doso wo enti me ka cha baba wane se watimi agina wiase amansa nyina nim na waka se wei eye esegonja ni bi ba wei ye teacher ba wei ye ho ahwan ni blema kwantwema wei de obefa me korampo no na menyam dada e na me sensran ka me kwasensran ka ton ye obi mfa adwuma akoye ye ho waguma nyina nim ase wo ya nim go ase to the womanhood wa anya ni ye set na eye ne man so pa me ka si so se ongo pesi camera set ni sika bi ode kwa DNA test ongo pesi camera ye de DNA test ni wie na se set anya ne man no a eka bi a wabọ bia no set bebubu no ode ama no no watua na wafa ne makọ na mom se ko banso se set made a yanka se set nkwa fa nkwada ne nkọ ekwan bi a wose bia maame a wose wo hu ba bia nkwada ne wo na wose abra no bra no ana se edu bra bi no pese wo hu nkura na wo ko hu wo mu no so no ye bebo sa kwan na to wose de be ya wo no so no obatan yo ene ahokyira na se entasutie ne abofro nsem a wo fa mu wa bla na wo de nyinse bremu no wo no so anya kwase de obehu se de ne ma ne sitie na me no o ka se wo gine ma wo gine be ma ne kura no wo hwa wo ma na ma na kada ache o manya gine bia papa bi asi no mo ato bi di ama ne wa we ne kalibon e wam ne sen kada cho be ma mpa cho to aso wai wadaro ma me da sipi omna samoa kan se be me so e wo bi ka kire no na me anim enye kwa kwasa se bia oye na bra no ma oba ta hu ne be ya kana bo atore ma asem bia no omno mo ne oba no kwa agina na de mo di fira agina mbae atacho bedase ye besa Ghana ba se de ne no onye 10 cities mai
Unim lab technicians or more. They are about 20. Send a TBR. I said, on 5 million. 5 million. Because you can Kamjidi is any pebble touch on sponsor cry. And a born and yet bucket one. Will be as soon as the Unquaramians. I will be as soon as 30 million, 90 million. Because about 25. Yo, Mamma Meba, why? Catacho, Bapan were hard in sober council. Catacho, yeah, you're quaginum. You know, Barnacle boy by a quinani in Sanka in your bay. O Cocasabe, as some papa beaches, bia. Menu Bearman a chair, quite say no, the Mafasuti. A whole dear, and we are dear. Number the council. A query, Busan, so patches and crano and nine, the woman or more Motiasi. The crowd name should say. Do better I can't say Shue Munano, a Shue Papa, was about who cried in the Dindi with him or no Wislim, Unim Nidi. And think Crana, ye come once a me crano. Or moon free Papa back, ye are bear make what ye in free cran and crano, and the cran and the question mark on. I'm so dangerous. Yemu, bear may be answer what do obey a chaba say, Ampa, and Crana, ye can be many. It is a senum. Young ya bear and a quite the wood Ginano. A one would jina. Ya bona, no catacho me kaise. And maybe I started programming why I know Masha me. Madam me kaise. And granting no one fan facting papa say. And granting young animal. I'm say bina. Or ye must say. Man, son, or they were winning their one cat. Strong. And tis a said the almost are the mammy or no, a I didn't want 7 maybe so. Ah, got a quiet baby and flame, dear can and the old Yenim, sir. Young Quani Mupi Kuranoa, ye didn't in a cacra. In Mr. Sabranti because no baby insane. No war, Tresari, say, Yamia. Bapanina, now Bema Penny with your Tafiloco, on Casa Simfilo, now won't one I Bema. Ya, ye boarding. Oh, ha, Yasum. Penny so soccer moon tria. San, Ababa will be able to maybe dinia. Baba, where you say, I wonder why I was a minute carpenter, and then I never Nana, I said, Frock, cost you know, the Wakan wire, Okobo, where did Jimmy for? Waka carpenter and come out was our bony papa fruity. Na Bapan, you see, I know, say, a musu, so bad in say back, Bema and Memmy, no. Bapa nyini waha abaya ne maame waha na mama yenti de ne maame pese oka bapa nyini wadaroma ya bie kwaya ma bapa nyini de aja oka so dwesem eno what they say so achomi de akure ni mo ba fide no mama why yo Melas, Tato Free, Tato me to was, the quite new Namte was. Yo, Melas. Oima, Asem no, I bet the way Madaja, Wadaroma, a dear now can't ma a man Sanya Bedra for TB. You are the make a baby of what say. Bearman, make us say, minimum and boy minimum of her. Yo, na, or farm me bay. Ono ni say na kwere me de na to adwuma o fa na woni akra nyi say no be ma na ma ye fie nti akra ne be wo no na me hu be me o wo ye nso bi say na onwo da no o hu ni nyansa no ne wo kuma se ya wo akra ne si be ma on kasa bi e ma ya to nti o wo ye wanya ho na be me ba ya o ka chem say akra no onwo ani biu na wa wo wanya na me fi wa ka sa dia mate e ho na me papa wo mi o ana dia sem no kwa na nim ana o se so nwa ani biu dia ani ne tu sun sana hu se me no oni akra ne nam dia na nya o yere no ana ase ho ana utu sun sana akọ baabi mso ja se bi ya wade akra anka mugu no ha mso se bi ja meti akra ase mi mekuma ase mi bibi na ho enti ewo mu ana akra ko nyi seye anu bai bela bi sa no wo kire mu se wonne no afedie wonne no wo afedie bemben akra ko yare ya wo se anya yiri ninti menwa ninti wonko ne baabi bebe ya no ase o kire mu se akwara otoso mi no ne ye we ba wonna se ni nsan
so ka sa so wo hye ni nsen afra akora kwa wo ya wo yare ya wo se menhwo na nya meyere no na mse waja wakofo ba wa tusunsa wa ya le so se nya aye no de se wo hwere dia anya me so mafa ma de ntika bi a me bɔ mafa afɛdeɛ ankorai wo so ya no aba ho se mafa o ma o de me kɔ waju wo ka wa so ma na ewufo efiri ho mi hu bio wo so hu mi bio afere mi bɛsi kɔ na wo ba ho se me de nkora ko se me nkora nko si e ba so ewi aba e ba wo ni ba ba wo a be ma dia wo ba dia de nyina e ya wusua e na wo a be ma mpo na kane dia afere be ma mi bɛsi kɔ mu krom ho mo no akɔhwɛ nkora ya mi be ba ya wo di ni fi adwo adan wo se makodi kresu nansa se ate si ma bodam nti yemfa me ma no nkosi na me bodam ni na me na ma bontene ma pa me ho ai na wo fa oba na akogure no se kakraka se go kurom na nti obi abodamfo itum ne bodamfo wo ti se ate na ka sa wo fa abaya panye no de ne to me emfie na ani be ba nye so no wati o enkura na aye ne sa ye huru ko leda ye ko ha na de adwan e ko na de adwan to aka de ya ahyɛ no so no se ke bi kire wo o ka de ya ahyɛ me ke bi ma kire wo me ye ba ana so ye be ma na wo ma bodam ni ye di no ene ne wo ntimbana de na wo kan na ase no mo piao abusuafo maame wa campaign kasa pa waka nyansa kasa pa na mehwe na no a se wa chiri mu a chese nyinsen no ba be man no obu ne din ye di kan wo se ba kono de wo kan se wa kwara na gudi a won anu bio ne ba pa se ne ye tun sen go so second one no na ye wo ba on se wo ko fi ho kwara na akwese sankwada yi enti wo hwe mu a se wo ba se se ma ba ukrum na se me boda ni di a ene ye se wo so nye boda ni na ne wo ye enti sare te di anya wo ba nti yaudie bi yaudie ena ma mi chire mu no masa ebe mu akasa si abotre na wo asem we se no wontime nkante wo ho son sa enfie nan ya wo ma oba ta ehunu ne made at least wo de fa no gina fa no ko gina ho kukuro na himfie say na ne bani won hwe won no san ko no amarka sika ko ebra no be hwe nkwada no edin se obese san nkwada no emom se ukobolu to nsan wo kurum se wo ye bodani na momfa no mane dia onso wo de be se wani onsa wo de na ye wo ya be ma also pese wo kira se mu a kire mi nti e pacho se ma me ne kan sa dia na ye tro me de ma sa me kan sa ma me enya no kole kan se penyi se enya no kole mame mo kasa ita me kan sa ma me no e kan se me enya no kole ne se because wo a wo ma me ya na be dey wo betena akra no ho eye bibia nsa no aye dey wakọ wo na betena akra no ho enkra mienu ni nyina wo no na ebe dey ebe tena ho nti so no be gyina ka kyerem se ni se a wo boa na wo no tie na abrebi wa anka se waja wo be me pa cho men kan hwe nkyele no man ka bibia nkyele no ndi me fram papa man me na kyena man ka bibia nkyele no wo papa te ase me papa do di papa de me papa de wo anyini wo kan say me pa cho se wo kan say se men nyana men kan bibia ntime de me ntime nyele me ntime kan hwe sa ti hwe bibia abadwafo mama ba panyini wadawroma ba panyini wadawroma enkwada na ya ba no ye ma won be ye fatherless se wo mu nese ye be nam ye ni be ma bia mfiri amnem ana soro ntani si se obefa nkwada ya hwe won enti mama enkwada na de ekosoro ba fo mo a na emom ye hyeche ye tintim no mi bi ama seti se ebibia obata hwehwe se wo hunu ne ma no akwama o mane mai enkodi akwama e wo ye maame ho holiday bi ba o mane ma no emra na maame wo hunu ne ma se wo ye wadwene se wo be capture nkwara na akose abomu ho na mo obata hunu ne ma dia ene die masa ye ntwe masa me de maame kasa kakra e pa to masem de maame de nkwara no ye de ekoye ne se wono de nkwara no ko kyena maso ane hene oba nete wono no do mo ko do ko me tamne na me ko adwuma enti me mfra adwuma ba ye no no asesa eno ma ni nyina ye dai e de ko enti wo maame wo bai e ka kyense ye nyina ye dai ye hwehwe nkwara no wo na afre me se akra na yira
ofa na bumbani aha wo da kira ma so no na ye aha enti odom ko kira ma so no na odom mo ko dai me dada e won de minim omu tu ko tana no be ko ho ana kira ayi kira ma so ayi despot mu krom wi amoase na nye kira ma so me pa kira ma so ko kira ma so enti odem kwa na ye dai e ko hye ho no mo enti me friend ka chance say na odom akotena bo so no so ana se odom akotena akọ high die ana ko da wi amoase da se so me pa to wan ko high die o wan ko high die o eni se wodem kwa na ko ye no wono do am kotena ayi no me fa say anwum be 5 o'clock ana odom ye dey odom ko ye enti na wotwe kwa na me dey ne hu nkra no wo ma me minu nya na ye dey echi ne hwehwe nkra no enti ye na ba bi fra me ka kire say nkra bi aye dey aba kira ma so enti sa ne tie dia ye mla ne me dey ye me hwe mo ana me ne madam fo ba ko bi ye dey ekọ ho me ne madam fo bi ye dey ekọ ho enti ye ko kira ma so won mo ye ko ye so no kra na nkra na ye dey nkra na ho ana wo ma mi me fra phone so ka chen say say akra no nya hwehwe ne ya ko no wo kira ma so wo ka kira me say wo ma me aye dey awu enti nya de so be ye dey wo beba che wo ye ye ne wie se wo ye ye ne wie no se ne no oba de a me da menye dey minim ana wono no ka kira me say oba no ka kira me say se me ansa na me oba ma hu nkra no menya mobile money ye dey e ma no me mitimi ye mobile money ne de ye dey e de ko me ye mobile money de kwa wono no ka kira me say se nkra ne de wo ma menye dey o ma me hu wo mo enti efro no de nkra ne be sika ye dey e ko hye pati odom ko hye pati enti pati wo no no ana me ne bra ayi makunta ne na ba ko wo ye adwuma wo yi masa me so ebere ni sa wodom mo kinchini ye na ye wo ya se wo hu yes na wo so de won ko mfie na no ono enye ne ya se wo hu me pacho tentama me de enkwan kwa ye ne se wode enkwan chinchin ye ne se because na me so me wode chinchin be me so me ni abre aha nti na so de wo mo chinchin me pacho ana me so me de wo kwa my sister ana okọ na wo so abodam me pacho me dam de obi na o ka chen so abodam abusa fo me pa mo chaw asam foforo wa chiri de be omo ba bia eduro na ne se ba panyini wa be kan okure bi a kire ya te ase asem na wo me ya udi enkwara ne de be ma bia mfiri ba bia ba je wo enkwara ne de amom de be ma wo ma hwe enkwara ne se mbasa ko bi nke bi na oba ne fie na wo fa hwe de wo me hwe de wa ya be yen se foforo ankura ne be ko ya maame ho na se anya me pato so ka se nkura ne made anya ne de ne han mo de besi anya ye ko ya maame anya de besi misi de besi o ma ne ye aha me de nkura de me ntwema ne se me ntwema se wo de nkura ne ko ana me so me ntwema ne ntwema chena so wo beta wo be chi ame so me ntwema anya ahoden ne de be kasa ne o me ba maame ba panyire tie me enya ahoden ne de kasa ne o eye amamra ni amane ene mra ene ye beka papa me ba me ka kakra e kire mu ene se wonu oba ne tena ya wo so mfa nkra man wonu oba ate papa se bi wonu oba ate wo so no ahu miensa no oba ne yare a papa ho na hwe oba no ono na ke so hwe oba no asia o sisa nkra no ko ya me kire mu na eye oba ne ya ne no bebe ya ntie 1000 mi koko okurasi ni mi na nkoto mi koko fe na me hwe akra ne ya de wa bra so na ale de wo kan de somehow be no kure na so ya udie ne wo sa se no ya so no wo so yare no kan oh untie akra hwe de wa ye mami untie mami waba mami untie waba se untie mami to bu ma obunfu unsu jade okeka no unim hwa de wo munya se mekatachew ya nhwe ono na wayiri ti e wa busua no mu kromfo ni ba wo mo aye nyina wo mu wi aye meba se wo tu nsan munti o mami o tu nsan wan tu nsan o tu nsan se wa beka tie mami wa beka mami tie na sa ne amohto ma hwe mo wanyi nsan no na wa fa wo krase ni miti krase no ndi asi wachi afiri wachi enti jai asa be man wan ye wan na tobo wo se wa badam wa yare wanti mi anyi 1000 pa ma to me ho mami se wo se nya mami never omo wait asem na be mami we ya e be sorry o ura dinya me
Oya e be sorry o. Papa me ka se bi. Kata we. Asem no, ye be pon no. Ya nhwe a e ba ko fa ye ka se be man fa akora ne mna tie. Ya nka se odin kora ne ba ne agera ma ne maami o. Yes sir. Ye be ye hihye ye. Ye be ye hihye ato ho. Ye ni amna hu se akora yi sebe be man e ba wato nanim to ha. Obema yi ni no ma bia o ye no kwase bo ye no ye be ka kire no enti mi ma meti ni ba bi o oh ana me so meti mi kuma ja okay kanti do ma me kenye ne kra sound o ti anya ne kra me so na me ni oh me na me de me ho na mu se ba ma omono case agent ba ma no on fan kwara ne kofi nya paper na o twese ne on san form on fan kwara na that's it nya nhyehyeye na ye wi asem what dey ka cho na wo twese ne fan kwara so wan fan kwara na ma na se oye wadwen se o de kwara na ukọ ukurum ho no mo a ya betew odon baba me na maka kire wo odon baba mpacho mo bia nso nkọ ha enkwara na odon mo ba no 7 preduasa ye ne ka so fo mo mra enye obi na ka so fan kwara iti ye wo hu tumi se papa ye hu be ebrada nya me ebrada be on fan kwara ne fan kwara no bra wo be so bra na ye nwi asem no mo fa asem foforo mra enko twetwe nkwara na basa bia hwɛ na ne ankwa yeyere sɛ ankwara no no mfa wo nkɔ ya die wom ono be me na kasa ne fat wa antin na antin na me kasa be ma no so nka wo mo ba no mo se yahudi a ke ne ke atani akono so because ono so do ye no o mo ba ni di yaw o mo ba ni di yaw pa o mo ba ni di yaw obe wo no die esi nyina no oda so gina se enye be ma because one ono ne se nyu ono ko an one ne dae ene ewo mo sa ba se enye ne ba ne eno de want me nka say enye be ma nya set ne baba ono de still oda so gina say ono nko ana ne de ane say wone emema dodo da ye nti oh na ane say na kwa wo hwe wo anim bia ya o sha enkwada ikura mpo eja o ka so yi be ma ikura firi mo enye yesa eno de enye yesa eti ono pa o se ne ma me ne kura say mo obekan ne de ma me ne ti be bi na on de obeka de ne de nti on de on de ne ho ana afesu no on be ma no oba no onya botre we ne ye ka sezi obobo na so mo wo yi obobo be ma ya so mi onya botre suba bi wo na ekwan bi so no esese wo be onya botre je wo be ka de anya no ye be fa wo be ma no ono so na yi a akọ mu no se wo do oba ko situation wo na oba te no yare a se be wo na agbo ho ka eno no ka oba na ka maami abaka ne kurei afa ne eda na ka wo still wo ja so se enya ne ba ne sa na teja mema na wo do o makote na ono be ma ya bon kra no ka no mo mu pie you are mobra ni nkwa die ne na wa yo ba no afako ye busa me ye kwa agina ye busa asa nyanya bia no sebe yare bia ba wa ye mpopen wo se da bi o ma me ba wa beka no kwesa mpa na wo yare fansre so ta se be man sebe predo se no na wugina so se sebe me kwa ha na me kwa ha e na ne be ma munya den me wie me tibi gya na wo kwada wo te we hwa me kama we issue be ma hwa ne nche se nya wo ne wada nya ne ba ne ba kwa mema oba wo mpe no na wo se wo de wo de wo kwate ho no e na de asamba ba na onyem be hwe ate okay abuja for mama yankwaya ne V Adult Education Center what the aba se already wati school no enya nkwada school mpanimfo a wanyini na opese ohunu twi akanka etwele mpanimfo a wanyini wawie school nanso wose ate to da bia na experience kora awo oral speaking no wanya de o grammar nye enti sakratifo hia wuntime nkasa enti wate sa school na wode je truck drivers taxi drivers mason for fitter for ma de pamfo ma yetiri asofo asompanifo dikenfo ene awarefo nyina kaefo obia opese obemiamia wonkyere wam wadisuam no o V Adult Education why ready se obajew ama wahuna kenka ne atwere wosumi nsiantem pepepepe 1 July ya no wasase ewo Abrepo Methodist Primary School honom bomodera neko V Adult Education nimdie pa de onyankopon de abo wonchi dom pa
bema woda santete bia no odoma chede Nyankopon de amana no nipa bi obeso mu bia brofo a obeka na fenchem twi soso a obetimi atwere akenkai menema nyina ye kase yenka babo wo asoro mu a utimi enkenkai bi enye papa eti bomodena na ententem fie duonu nie na obi santete bia na niam ekoso kama pa opesa on school panyine kasa fra 0245 69 0834 0245 69 0834 and 0508 10 97 73 0508 10 97 73. I was for Mama Yankono wa of Fraba na Mama Yanshe some cover my studio phone. Yo Abaya Yamuakwaba. Ati say Yankopon wadom me hoye. Yo wose yankoba we na enya de a yebibisa okurum ne wudin. Asem na hawa wo de aba sompa 93.1. Epacho bema bi be ware me. Ye ware ye no 26 November ni enya 11 years. Mene ni nyina nete mene na wo nkwala mienu. Na bema na eyo bi a edu ba bi a onomonsa. Inti so onomonsa a o se edu ba bi ne so ohumanim a eye ne se onkume. Obi inti ebani mu a wo se wo mekun. Ne se mekun ukura na se mekoda jela. Me kokokoko a mesa aba na wo de mase wa brabo. Ye ba be ma na odi kan no 9 years. Edu ba bi be ma ni to 50 if o to free 3 days na me hu no. Tim bibse bisa ya na obi kire me mekoe na on completed bi mu na oda. Adan a wo se Nyankopon na age me na nyame na etie me mpa e bonkasese me de duku abomeyem. Papa adan oba ye no so me adanse enti me kofre sister bi oni ye opposite ba se o mekrokro no na ondidi mame oba afie sister ne ba ye fie ye dem hall enti sister ne ba ye no se bra adan den how o se gewe nyame age no ne mpa ebo no obo ne nyame tie na nkasese o de duku aboni yem na me wo ba bebi a me da no e ya na spirit bi aba me so se me nko school ho na me nko fa me ba no na mindi kan ku me ba no na me ku me ba ni wi a me so me nku me ho enti metumi kwa akodu school ni entrance wo na bibi apem me na masam be chi abeda bebi a me wo no saa 3 times enti nyame na age wo ne se nya saa de a ankasese wukunu na wo ba nyina awu ma wo de duku abo wo yem nyame ani me yem hyehye me enti mra na o kasa no area ho so ye wokuo bi wo ha ye friend landlord association nipa o da no no oye ohene na papa na fa wona ne yiri na afa me se omoba enti one me kasa na me frɛ papa no na me se da o se yes me se me kuna ba fie enti gina line no so ne tie nsɛm a o ka papa ne tie nsɛm ni nyina saata na ma frɛ me papa so ma papa so wo line no so o mu nyina tie ti papa ne tie asɛm ni wie no se maame ne e kwaso die enye kwa minim anadwi ne besan honhom obesan ba biu nti saade a fa akola ne brɛ me na wosu wuja no ho a bia na honhom na ba na efedi ama wakum no ano ho nti wo de wontumi nja no ho ne momi akora no na no ho hia nti fa ne brɛ me na wo de ono ne na ho koda ho oda ho no ye no ho se wada se wate asɛm na papa na kan ye no nti metam akola na me ye se me bie gate no se he wo kɔ he montana se ade madwen ya adwuma se me a me ba ma wo no mekuna na papa nyame anim ni the whole night manda me ba na twere me bo na me tie akonwa mu saa na ade kyen nti ahoma kyena na me papa efo car na obaaye na ne ye tenant bi ye wo candle soldier for pain ba ko we area ho ye ne na wo fie fie na wo kɔ no ono so wo meeting ekuo nim nti mpanifo be ye num ena omuhia wo candle ni fie na me papa e ka ho na be ma na ka ho no mbisa ne se e ya na den na ha no wo bisa ne bibisa apa ne watu yesu o se minima de kora e ha me nti mpanifo na tena ase ne om kan yin na se yenyi akola no emfiri ye ntem se maame de akola no ko maame e wo kaasoa
nti maame na one akora ne te na ka me ne mienu ene na wo ka one ne mienu na ye what kind of mistake is that e ka me ne mienu ene wo fie ho ade na aye on and off e bagidigidia obehu anse nani aba na ho so na efedie o pachew se minim ne ya ha me nti ne ya gisema ante baby a meti bi atebubu kwa me danso nyina mede na kɔ hɔ aba agema ante wɔ radio gi obi ambie na no anka nkyerɛ me sɛ me de ne tu anamon a ye fi baby a ye kɔ ne ba pɛ na wakɔbɔ ne papa amane me yire de me kɔ ha ye kɔ ye ne ye se wo na wo ye se nti se ni na papa na de ato ne tirim nti awale a me kɔ ye no manya akuma manya asew ba na asew ba ma emɔ ma nkyerɛ me ɔdɔda ni maame frɛ ne sɛ opeska oni bio obɛka sɛ bia ma nya abotre na bia me ye ready a mefrɛ no ɔsɛ me kɔ adwuma ba me sika ma me yere nti mebisa me yere ne sɛ ɔma me bia me de bɛma nti sɛ sika na ankɔ ade a na kyɛ sɛ ye me ɛna mama wanfa sika no ankɔ nti me ho tan de bebre matena saa de we ho saa 11 years menye me last born sɛ menye mo pɛ aje hospital saa kopenta mamewo nti first 1 month na watam me na de mabre me maame enkopem se mewo enya 3 months ansana wabefa me akọ menye me second born na eniema nkoye ensanum na tam adwuma sema yebasa ena me ne me papa ba akodi nkomo se papa sese nyinsen akoye sikasem me kunu so niema nyina yebasa nti papa boa me ena wo se wate Timi ne be ma na kasa aye na ogitum na papa na se onim papa bi ewo ne spiritual father wo agonasa aman nti ode ne be kɔ hɔ ɛna obobo ano ho na ode ne kɔ ye omukoduru hɔ no papa ne hwɛ ne din no se adwuma na ɛwɔ ho no so enya da kɔ adwuma nti kɔ na kɔ boa wo ho na 7 days bra me papa no so ntumi ntena na ho 7 days na wo so ogya no hɔ ɔkɔ ye okodu na wɔtwepe okodi wɔ hɔ no wakonya ɔbaa wɔ hɔ wedding ring a me de share no ono de ne de mienu share me a me de ba ko share na no koyi ye promise ma oba no papa me ne wo kasa sisi a wedding ring ne da so wa agona saman sisi a me ne wo kasa enti ye fi ha ko wedding e wo Accra ho ye koduru ye ne se oba no me mete ha no ono ba kuma se ha e be di ba 4 days wo ba ne nchen e na oba no so ko efie ono so kodi mmara opɛ na ono so aba enti da ko me wo hosa na ofrɛ me na ɔse maame me se papa wo se me di me key ne hye China door ne mu no ebu akam enti me sro baby as spare keys ne gu ne kyerɛ me me na tena me susu da so obetumi ayɛ saa enti me kyerɛ ne baby a keys ne gu no yi not no yin say na wo ma girl ne spare keys enti girl ne wa aguna saman ɔwɔ me dan safo anyina wɔ nkran anytime you to me bobrem ti ye kwa yefro ye kodu anadwo no ose obi afre ne se me maba ti ge na ba be obehwe me nipa ban ameye na ose okọ ofie ho no so be ma na ka kire na ose oduru afie no hu so oba ti fie ha ose papa wo so wo ne yere na anya ma ne me ose da bi me nwale me nua ba na eje ya wale na ode ne ne ma begu dem ha na every Sunday bi aso ye kwa asori a na me ne me ba hold your fire sabre de na keka na te kokora enti nko ni na ejinam na oba fofo no huni na nima na be ma na akɔgye obi 1000 Ghana me ye hwehwe na che na bo no enam ga no so no munya no saa da ne so omobo na amanye nyame a anko owu e wo ga nanim na ga no da so di nati ni pa ne ko ma pa obenya bi agya e bia won ka sha shem obi senya hoho enti na Sunday bia ye kwa asori a na me ne me ba na twa picture na masen ne ama no mene ne ye audio ye kasa ne ade nti not knowing say girl no ye fast no fa na phone to ohwe nkoma a obo no ohwe nkoma mene ne di ne pictures na ma o se papa wo se wo ne yere na oba wo ya wonyimi hwe pictures egu phone so hwe nkoma a wo ne di o se o girl we na mi si so na mi hu no na mo mene yere so me wo baba ako e ba no ne picture ni na girl we die tam onye me ba no e na otwitwa asa picture we oni suban nti mabusuafo so Mmpe na mama enwale no nti mapam no nti me ne yere ena again ne se wate still na again na ebu nto ne yem to so na ko ntokwa na wapia bonte be ma na pia bonte akofre oba bi wo mantem wo de na ba se gain ni misa na nhwe se owo yere ampa
obisa sister na so oh feel free na oni yere wo ne oba o peso waro nti ye kwa ayefro ye koduru ho anadwo no na ga ni free ha bedu ho anadwo 2 o'clock na nam so okra safoa nti obi e kitchen no na wa bie hall no mabusuafa me ne omko ye nyina so no omugu hall ho e na meme ne be ma no wo bedroom ga ni nya akokuduro e bobo omu nyina try e be gina bedroom door na no e de ne safoa hye mu obebie no wabadam ho wa bra me ne mekuno da ho na safoa ni bi wo inside into ode ni de ni hye ma emfa na wo so obodan nim te me da ho na me ti so obi bom na me na menim se bia me hu ne mabusuafo ni bi pe bibi enu nti na obi bodan nim ho na be ma no sole ye o sole ye obi e dan na ode na ni hwe ho hu se girl no e na opie ye na wakoma na konwa wo kitchen ho te me shawa no san ba oba back no e na o se me bi san se papa adan no hye nika na oda ho te me hwe se wa be fa top ahye na me se papa adan no de enche no akwaje obi sika na ye be chi na kotum te me hu ne sar me yam hye na me se papa adan o se enya hwe na da nti me so me ampia bontin saatam se na maame o so oda ho no hu sa yese sunsun bia ne machiriba sunsun bi e hye o mo so nti opagya na ni no mu nyina hu se girl no ejina ho na me auntie ne me ye dan no e ye the same plan and style nti na me maame nim se bia hoho na o maba ni bi e na o mayira o sole kwadwo nso ye na bia wa hu anti wa bewura ye ho nti o ma anya ne hwe ti maame se akire no hu se mi kuna pie edi anim ge ni di akire onya akukuduro chia ame maame ge no su chia ame maame anadwo maame mo eje so enti na me step mother baby wo me nchen e na maame bi sa ne se leo o se ma ge yi wunim no o se an wunim no wo kwa be so o se makonta enipa no no oni nipa ye de nipa o se wo ba ha e yo bota ba ha se and also one number say I na ma meje ne number no free girl no satam no no ne girl na pie enti no mu nyina nim se o mu nyina nim se okogya no kwan na waba papa anaju 2 no mu pie ye no be manya mafie anwumre 4 o'clock ye nyina ye twen so obeba na wabeyi na no wa ma 4 mete ho de ma re ho ne me ya odie te ho na me first born ne bai o se mommy wonim se sister na oba dem ho anaju no that did na kwhye fie bi mu wa ha na me se bichinkwala abonesem akwo ni madwuma odo ne kwhye fie be mu o se ampa wo pa ba men kwkyerɛw me di me ba na chi obi ahu se me kɔ hɔ na me ne me ba no na damfo fie na ode ge ne kwhye ye na damfo no hu me se me ba na lock door no na me se papa me se me ya ban nipa anda se wo bebie dan ama me ana se wo bebo me ma ya chi watum fa ba ako me kɔ na me yipie water ba ako na me se wa me dan na me de begu so into obi wa mie na me ka pure water na me hwie gu no so na me jig safo ani firi nsem me bie dan na ge nete stuffing chair me kunu so butu nanim me ne papa ne struggle wa bonti wo nyina me kunu te ne yema anhyehe ne se ne yere pemfo na ni obi ya prepare na me nyem what a hali enti me wura dan ni mu no ono wa mfii me ti me hu wo mo no na me pese me hu sa asema me ba na kan na ye no kra me hu wo mo na me dana me hunti me du abonten a na maame bi beso me mu no ne me ko fie nti me du fie na me se ante hwade a me kuna ye no se adan na wo ko he ne ye dede wo mu na me se wonim se me kuna be fa me bai de na ko chia ge ne se ne maame fufuro ni na ge ne bisa me ba ne se wo pem asem akora na kan ne se mommy me mpena asem ba se me ko kase me mpena asem wo dade anima dade be kase me support o nti me ka kire ne se me pena asem na me se saa wo se an na maame se daabi se wanya wade na wo ya hu hia so be akola 9 years ede ne ko chia oba foforo nti me maame so se okọ ho me maame ko duru ho no na ampa the way me ko hu wo mo no the same thing na maame so ko hu wo mo ene nyame anim ne me maame hu ge na ene obo ge na so push me kunu gina nchen ene o hwe ge na so ene me kunu ene na danfo no eso me maame nsagu na chi ene ne ge yi asotro na maame de bo ni no so di bikeka or reply no fast no hyehye nails ene maame anim nyina ye moja ho na me bo no to ho na me kan wo madwum se ye last bompo ye for ye last bompo enyi sin ge na mimpa me ye panyini mintumi nkasenti ya me maame na matene me nsa wo no so
nti sɛ watumi ama wo mpana atena ne nsa asukɔ no ma akola we atena ne nsa wo ma me so de a me nkasa na me wuwie a ma was me sana me mechi no nti asɛm no kɔyɛ sɛ nka kɔyɛ police case ma me so me family no mo ba ye ne boys ni nyinaa ɛyɛ sɛ nka ɔmo ne girl ne me kunu ne nanfofo nyinaa bɛ kontɔkwa ne ɛkɔyɛ ntɔkwa anye ntɔkwa ketewa me kunu gyina me maame anim sɛ wadwaman na ade awo ba ɛne atem didie die gyae ntɛma ohumi a na ɛyɛ ne sɛ onkumi o so onye den nti wedding ni mpo no Saturday na nso ɛna maame de me maame ante baako ɛna ɔde me baako ma se ha se nti ɔmo yɛ wedding ni wieye no ɛna ɔmo baaye asɛm nyina si akra pachon an te kopie ye de kan de ko ante na amo ho mo frɛ be ma no mo baaye ɔba na kɔfa ring ne mmara ɔse be ma na bu no kwase asan sɛ na ɔne obi neti na nipa ne yɛ obi kunu na ɔyɛ na adwen sɛ onye obi oni yira ɔbɛwala no nti omi kunu bedwa na num kyerɛ ne bɛhyehyɛ ne kawa no na onim sɛ wanya kunu kwa na ɔpɛntem ko gyae be ma baako no nti sɛ no wahu sɛ be ma no so mi kunu so wɔ yere de a ɛne wabu no kwase anti ometua kwase ebu nti besi ne kawa no ɛwɔ abrantie ne ho me wuwie ya me kɔɔyɛ no 1 year ni wanya problem sɛ sika baaye no ne saa girl no maami no no kan mo boss ɛna omu di sika no nti wanya problem nti sɛ wontumi ntena fie nti me kɔɔyɛ nyina me ne me ba no ɛna ti fie ɛwɔ ma ɛnam sɛ wayɛ wanted nti ɛwɔ ma na wafrɛ mpɛsɛ me hu me mma no nti me bɛhwɛ me mma no papa me mpɛsɛ obi ti sɛ me bie dɔ na anadwo bɛyɛ wana nipa no nka nkyerɛ wo ba ne ɛbɛka ne sɛ me kunu ne hɔ me bɔ adwaman sansa anadwo wan no ɛhe na mekɔ na hwa na aba me dam hɔ a nti opie sa anadwo no nti boga proof no ɛkwan bi da ase ti so ofrɛ sɛ ɔba me sɛ twɛn ɛbɔ 1 o'clock a na wasim to me bedu bɛyɛ sɛ 2:30 sɛ me kɔ akɔfa na bi wɔ bɛba kora no nkure sika ɔde betua car na ɔde baaye ne ka ne wɔ sɛ me na me kɔtua ka ofi hene na ɛba ofi Madina ho side no ɛhɔ no ɔba kuma se ha dabi ɔba enkran nti anadwo no ɔba na wɔ sɛ me rɔrɔ me mpaboa na me fa dɔɔ nase na me kyerɛ bebi a car no ana moto ne mfa ne ngina na me kɔ na me kɔtua ka na me ma ɔno di kan ɛbɛwura fie me ba so obi hyia ma anadwo na den na nipa no bɛka me kɔ he anadwo saa no nti me ba amantem hɔ endua ɛwɔ hɔ nyinaa nwura ɛwɔ hɔ nyinaa megu bie kura nti sɛ wuhyia me a bi a wadwen bɛyɛ ɔsɛ bibi me yare ana nkɔra ne bi na yare na anadwo no me kɔpɛ aduru me yɛ we nyinaa ma bɛɛma no sɛ ɛhɔ no ɔwɔ no wanya asɛm na me makɔpɛ adwuma ma no sɛ ɔnyɛ no sɛ ɔne ɔbaa ne te ɛwɔ hɔ nti ɔbɛ fie a otumi kasa kyerɛ m'ani ha wobɛhu asɛ watam ne bag na ɔkɔ ɛna ajapadeɛ nti na aba awareɛ me papa tu me fo sɛ mfantefoɔ deɛ yɛ wale mu a na makunye na mafa yɛ japadeɛ na santefoɔ mo mpa japadeɛ du baabi a mayɛ aduane kora awie no a wɔmɛdi no wɔsɛ dibi hwɛ sɛ wa poison me a yɛ nyinaa yɛnwu ma me ba ne ndi bi anyɛ saa me nni asɛm na kɔ me papa anim yɛ asɔfoɔ atena ho aka mekun mɛsɛ wo live papa meti wo radio so meti wo TV so esi na ne deɛ na akɔyɛ te sɛ bibibi nti yɛbɛfɔ so na ma wayɛ awie na owie a adeɛ na firi n'ani so na wasɛ me live te sɛ de wi ade bia ɔka no nti sei me mpɛsɛ ɔbɛsɛ me live ɛna me mpɛsɛ ɔbɛkume akume mma na ka ho nti me da anadwo bɛyɛ sɛ march ni mu ɛna me da hɔ na me hu sɛ ɔfrɛ me na waba fie me pagya amani na ogyina me so ɔse bi sɛnyɛ nkwale ya me de mani ato ɔmo anadwo ya kadeɛ kase mogye nwunu na wodi kan frɛ me maame sɛ obɛkume wafrɛ yɛ last born no so aka kyerɛ na otumi bɛ dɛm mo antoprum sɛ mene ne nyinaa na yɛ te hall hɔ hwɛ TV nti me yɛ madwen sɛ ɔda bedroom hɔ a me lock na yɛ saa na sometimes me yɛ no ɔda bedroom hɔ a me lock na yɛn yɛ ada hɔ sɛ me breastfeed ketwa na mafam ada ɛna ɔsɔle sɛ ɔbɛyɛ saa na me da na bibi ka kyerɛ me nti me lock kitchen no sɛ bɛyɛ a ɔmwura hɔ na ɔnkɔfa any shaft of the hand nti me lock kitchen na mde key ni sieyɛ nti na hɔ deɛ ɔnya bibia bi agye sɛ omia me kon nti ɔka saa no me yam hye me fede na me ho wo so me ntumi nda biu manda
ti mete hwa me hwe na wa boso me hwe na wada na me tam me ma no na me ne mo ko share bedroom ho na ye lock ye nti ade chi ye na me frɛ me papa na me papa sɛ wo boy wo pese okun ansa wani so atew bra ɛna ɔsɛn sika maa me na me de call me papa ho ti me kodu ye 2 days time na papa gya me kwa na ba ma me ha wo kumase ye ba ye 5 months ni ɔma hada ɔmfrɛ yɛn ɔse me wansoma me sɛ me mfa nkwala no emmara nti ne 1000 ne 2000 nsi hada me ba ye 200 cedis per eno kra no send to ma me phone so first 100 cedis second 100 cedis eno ne sika wa send de aba ofra wo se wo me se wa brabo me ma be me bia fa ne be ma nhya wase da se wo se wo beja ma ware de a me se wo life fa dansen si jaso ne twitwa nkwala ne mienu gum na fa nsuo si so ehura wo ne wabusuafo mo nche na monwe wo me se wo life maka na meye ene ofra wo se hwe wo de me ma ne bebre me na wonim se wo tika mu ba gise wo bedura ansa wo behu se wo de nkwala na ba nti Saturday Friday be 2 o'clock na medu Accra me se me de wo shana apekomo me ko ye ne papa frɛ ne ba no se mama papa ne njensa no nti papa no so anjensa no na me ka che papa ne se papa wonim se mra wo Ghana ha se me na wo ba no onhwɛ me a ne ma na me wo me last born a wo ne mo ye din e ma me wo wie me bugu fom sesi a meti ha se me sole na me kwa amachia efi mi sisi edi be si me nine fom nyina omo si mi ntine no aye week me sole se me koton pure water maton wa bag mienu baby a me koton no so me fa lolo fe in and out 6 cedis enti me hu se me adwuma me ma me na me yi nsuo no wo no ho no kura hu se o se sister wo yale kofie me se mama anya ne sa me ma no munditi kuma se ha na e pa cho me koton wood village madam fu be kwaji loan 15 million ma me se me fantwa fools bill mintumi nante nkwachire enti fools ni mintumi ponton me jaye kwaye adwuma wo sport me nante ba ko mienu pa adwuma wura ne be hu na mete ho bisami a me se ma bare mintumi nante biu 1 week pepepe no saka me fi adwuma mo na me san akotena fie me ma me na ma beto no oni bi nti akola no wanya 8 months mpo ene yetwa na nufu by force na me sore ana me nanam na me kochia na me bedu a ne sa ada na anajo nya ade a meda sanse me nan no ene me sisi no eye me ya me gina hwehwe ma na me wra ho sanse me hu se chia ne se de bia na me chia ono a o se on fa me nsa emre mabusuafo na oyesa me de ni begina emre nim ena ono so a on ma yezika sese o se na busuafo se me ye balok me a wale minti ena ne niam nyina ye basa nti o ma pe oba foforo e de na ma no so onware ejapade a me na ye no wo de me frɛ tenantefo kra so mo ma misika no wa fa kira ko ka kira mo se mo fa sika ne mame one na sidai me pacho ye si chairman ho self contained miensa single room self contained ba ako ye ware ye ne ye ti chairman home bedroom no enne ye me kitchen e ho na me wo fufuo ho na me ka banku ho na me ye me bibia ye ne cylinder ne stove na enne dadan ba ako ye free ho ye kwatena single room ne porchim me wo me first born na me maame aba odi me ba wie ye no me kunu hyede ma me maame ntumi mba me maame hyede ma me kunu ntumi mba empaibo management ene nyame ya adom ye gidan 2 years ba 1 year pepepe ne yetumi asiye dan me hu no no wa asase ba no onye hwe ho so enkakra ankra ene yesiye ene yegusu asisi a sese yenya chairman ho self contained miensa single room self contained ba hako oni minya asema o se meton majapade nyina nam de sika na dwane ampa container ye de bie ba brain shop mete ya na se waton asase a yesi chairman a single room self contained miensa wo so a yedu lentra yembo so waton sese mi machine pa esono ne yesi awie no kra we ye fofra na ye project fofra ye waton eno so machine oni obi nya asem a me gina mu e ma asem ne ye successful a oto wo nipa no ho so de damase papa na nse me wa ha na ye frɛ me se ye hu se machine no so ukunu na me se o de kɔ hen nipa ne bisa na o se o de kɔ ma ne papa na ne papa so ohia so yi machine me kɔ papa no ho Saturday na me se papa me pa cho wo na o so ohia machine a me machine a ya to ama me ne ye de abrɛ wo se me kosua ade pam wo
ɛhɔ na ne stepmother ɛbɛka kyerɛ me sɛ ɛyɛ ampa ɔbɛka kyerɛ ne sɛ ɔkɔfa machine abrɛ no ɛnso ɔhwɛ anim a wɔamfa amba ɛkyerɛ no ɔka kyerɛ no sɛ ɔmpɛ biribi kakra ma no na ɔfa machine ne ma no wɔahu ne bio nti mebɔ yɛ tenant baako amanneɛ no ɔsɛ machine no watɔn iron rocks a yɛato agu hɔ ɛno so watɔn mepɛ sɛ meyi me nneɛma firi ne dan no because ɔtumi frɛ me sɛ memɛyi me nneɛma firi dan no mu na ɔgye ne dan papa ma yɛ krado sɛ mɛkɔ akɔyi nneɛma no afei deɛ ɔsɛ nneɛma no ɔma me yi agye afe baako okay oba hold your fire abusuafo epese ye ne be ma no kasa ebere ni nti kan se be twa no so na ebere no sua hello Mr. Felix hello Felix hello. Yes, Mr. Unkao. Your boss. Good evening. Yeah, good evening, Roger. That's the same. I'm here doing my patron outside. I'm here, pa. Where man be? Obeka Asem Mmpe akyere wa ha se na ewayi asem no wa na entumi nye de ono nko aka ni. Ye pese ye ne udi nkomo kakra. O se ono wa ware monye. Okay, what's one waware mwenye japade mo wo ma na meku ahunu ane niema wafiri na ti akofa oba bi ehun sab daja fe japade am wo kura no so betonton ampa container bi a mo ye babrin shop mo ton machine bi wa fa koton chese ensma wo to aso ni nyina ye negative pa on your part wana roma ye bisa o se ade de na asie e wo no oba ntem what I mean that I'm not media maybe or a mere no engagement in the word Dina by 1 hour channel we can one this is the third time I was in my radio station and TV station na okasabe bre na ya mi ka trend say okasa on hwe na chi na nim keke na ohwe ajawu no oba so mo aware na se mo ware ye no de bia no oba no asema oba ni ka say unne ni banya kata bia asema o kan say adantina japade na wo no wo mfa ni dinka ana de bia me so mi ka trend say nimite bra me bra na nyina ayewu oba ne no nkwala ne ntina mpele ebra me wale ni me busha ne bia me tramta ba oba ne pia bontin na obefia sama obeka tremi an ya shi ye anwofo no ya ijefo no se wukunu wujawa ebusha fo no ba be ti tapade na ma pramo ma oni oba ne ni e ma na ti na ofo na me ka chance so they should be previous why now no ada main quantity one main quantity na de bia wo sorry de bia agbefo no se wo ware agbeni na se ni kunu wujawa be ma no wujawa ji se de bia on be bia no ye ba be pam be ma de busha ba be pam be ma no and obani ni nkwanya esi ono odi omukọ na me say di now as somewhere wo kika again ninkwa kitawana entino senya dus kata ba pe na parking ya mapa na okọ ni mame no be 2 months to 3 months on see me intenda this emia me pa manko na makọ pacho na wasamba enya mienu sa wa esa then more than 15 to 20 times aja minu na ti we am yire minu nyina ye woma entinu se bita fraction na se minu wo japade a minu edan se bita edan be den wata ye be waja ho mi sa nyam sa se mo nyina awia we kra
director baako from me catch asate we so aye by then e dey by ye pass ambassador ye be wa da me dana di prehun onu na ti da no mo me bi mi ngba mu ni fiti eja kunu believe say me ni nyiri nyakasa nyiri to me bubo ma so bubo me basa to me ntare ni efre me ho me kasa because at times na sama o ka tra me say o ka no be fa so be jeli mi no ka ko wie ma bra boy na o jeli no ba ya ni nyina na ma na me hwe ni bi adebia nyiri be mbia na ma bo ni ba ya adebia obe mi dia adebia o ye dia na ma ni bo ni ma ya because of the thing mi o fi me ni o ma tu kwa mi o ni o ana mi ba na bi ka chem say sana jono a week before obubo masu mo dem bang tin sham in front of Nicolao, front of Yamau. The idea, the captains or yeah, on energy on Jim Quentry, or yeah, the name or check. Mimi, yeah, dear, Mr. Semini, I will not do it in front of Yampala. Needed to make car assembly young Palan to get you when the automate two Pala with Bonnie, a family near of the town. And you will become a catcher in the place there. Me catcher in the place there. On country, Mr. Planning, on country, because of behavior or behavior. And I'll catch them say, Ni papa si omra. Na me say, oh, gone, where the or no, say, or so omra. Na me say, ni kwa man, and you know, Sunday, and apart, I mean, now you're, and I'm sure me, Papa, sorry. Before me say, sorry them about now, or and or the Apollo Suko. And now me that man quite sorry for. And to know bad 2 weeks time. And I me quite sorry one yeah that. Every time that. Fellas, and to know Bubana I work me in Chawa half for so many days. One message I'm there. At that time I woke up. Me bow koma. Me so me koma. Finishi eba ya sorry for just a stone throw. Me ba. I won't Chawa. I make him or had it there. Oh, want to me, I said, yes, I'm sorry, I'm bank. I want to make answer for fellow who bow me. Now I say, then I be you can, yeah, or boom, sana. Aja, Dina, no. Me, they be a temper from make a train to be one bama brabo for our who brabo for that. That is your mission in my life. One by my brother so about the worry after today. Because here wedding for better for worse. This me on this ano no. Me share me she said me share me pattern papa ni mam no pass this an. Scam me spend or be me no. Me spend that can from me akata me no this an obaka me transfer online so obaka amount of money I spend on me and me mahon. Because me, what shall me, my share me me matter. Send me in man about here. My mom for whom I am past, well, it's me. Me see me about who offer, or Muhunya fair, no Mulu to good, 10 me a mere man. This is a question. Me is a woman, channel, or a different. But Niri sorry, Ada Adamfo. Where she say. Adia won't fall when you hold down. Not the Subono Babom. Seminia for Cape, not in Tokwashami. Be was semi Yama Bebre, but be was semi Yama Bebre. Aguma Juma Bebre. Dansono Mirin Naya Puto. Amasra. Because of now being in a minimum and then me who trimming to know who catch them say who will me be who call me my catch them say me dad I don't know so or that and on no friend me say or the means are bread and I make a change say and then me and I made in some bread and me papa had in some bread
and you know, say, only me of the beer. For me, Papa and China, only me, Papa and Catan Kokata. Eja, me o share Sunday, not Saturday, me o share and Papa Premise, and you and I'm so damn the more. And I say, we are about or the Insa Abraham. And you know, I was saying, oh, now I'm here. Or Jana, no, monsieur. That me the minio. And I'm Papa Bisham said, the Siano, then I own you. And I'm sure. Let me say, the one I me Papa. And I say, and the mean man of Tama on Fan Brabak. And I'm Papa Catherine there. On no come to me and 50 and find some bread or no Felicity Papa or no fan because on no didn't sign a bread on fan sana mouth or the sunny man the bush for. Anthony Deaning co no company Papa and in the on no company bush farmer. Now on no soon bonus in the bush farmer. Now Yanshia, which are this very Saturday. And I make a mere Papa home. I saw any economic tenant to point out here. And I'm got to that. Come on, would you on me now? Mr. Minho. And actually, I'm Papa Catherine myself. Tenant to force agreement, I mean, tenant to fall in now. Member move fast to Cadian, the ancient interview. And to some person with discussion in that. I'm on friend Papa. Then Papa begin along this with that. And she says, I don't have any control of that house. It's my father is taking responsibility of that house. And you know, touch on myself, but my mom will be a fast Cabian. Bianca send me. So I want that say, Bianca 50 as a radio station. And you know, me, one Papa money, me, Papa didn't look at them there. The big micro radio station, Bima. Me can't tell him to you for more on the say. Bifa or no Catani number. No, what I will friend Papa. Namu Bisano. Asema or no back catcher and no catcher or no Catan bomber. So, and you know, meaning the odd. Because okay, boss. Hello, boss. Hello, master. Dear Umadia, and you know, me, Nima de Pura. Hello, master. Meet you, Paja. Wadaro madedi kano medawase pa se me frɛ wo na wo de ani dia mame ebi anka ba ka se mani agye pa na wo se wakɔ different radio stations na me radio station had there. I want to handle the case in a different way yeah one kasakura ebi aniema ba yo nwanwa I'm not boasting na me pese be kire se me pese me so asem nimu ewo nimdie so pa na asa de wo kan wo do wo yere so do na aware no ekoso ewo awurade mu because mo de awade no ase onyankopon sa already na mutimi ehwe mo ma no minim say votarians de ya na mo ma ho hia mo pa me bisano wo de bisana be ka tro me da se enti wadaroma ma menfa kwanya iso na me invite you se bomodna beg you in the name of Almighty God se bomodna fa anidie mame na break mase hase na me no trust in a different way na men share how better meet me apam bonsam bia waba montem no na wonsa kan ye no oba no so nsaka ne kunu eja de pacho wada roma me sesiano metiano di you know I'm taking a decision and I know the report Abraham Papa and the sesiano the me family papa ji na se me ko e bi sesiana di na no ka o papa kura me hia no o papa me nim so o kuma se ana me say oh and me that me papa number mouth yeah and you called him yo fa papa number no man me need problem dia o What's never from me pato ebra me dey adwuma na sakura what's never from na ma je o papa number na me no papa akasa in a mild way na said the be no obetimase o papa so ehia pa say obam because ono wo say wo kura wo tibi bia so na papa antiase a ene ma ntimi nkoyie enti with all due respect what's na me je o papa number na ma from papa
Yeah, organize here home. Now you can in a different way. Be from near what it you know. Now asundwemra. God bless you. Yeah, thank you. That's it. Okay. Obaya kan wo be me so akasichiri. Na ampanyesi atopire twadwada. Was what they call radio stations we na had the mean trap what de na ye kanim de kasa Bible say Nyankopon say omobi asenka domache de na obi so omobi so nyansa senka mean trap wo omobi so nyansa senka asem kan wo na nyansa senka me de chirimu say Bible akasa enti madaroma asabna echine kura ahya in the bitwa in a different way obey ni beje be man so ni beje eye bibikitu abi na atechima ewo obey na wari mu menim sabia yo abusianfo mama menton ade ba ko pe na mimi ahoma na kakra na abe heba keneke na sem ne yeken ene nipa ba miensa na afreme wona wako abe heba keneke no kwasem ni adanse a wodie abaso a wo bo ano odin we die me kanchiro bia so won freme oruma na freme me nwanwa so modwene ho so mba freme abusianfo me can say abe heba clinic Dr. B waya bia papa ya de biere ni ho ade be ko abe heba clinic obeda na chi e de amawo say de ade ni sutie bia tera bia no ubenya oyare humu aye e wo ho success doctor no Asem Mmpe wo tano so apatrapa new site patrapa jansen ho abia so da kesi mi ni si wo tano so kwantempon no so no kwantaro so ho say aponde na ye kura de obetimi anante udu ba bia omo no apetese na wo fro pampa no na hotel kesi bi na wo ho no na fe enkwantara edani fa so abo say penti de yellow no say apomde ne mwawa fa motoka e wo ho say trotro ana taxi obaje usika fie bibia 2 cities bi na wasi wona bibia wie pe ne number no 0243 345392 0243 345392 say obi yare na obi sense kwa abe heba clinica bompai papa mano mama yenkwa homa no so ne yemfa frefo ba ko mienu miensa bi na fe yentoa dwumadie no so hello asem wede de yenya nwie entinka asem edika no baba wani Mmrantehene na asem. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. We need the mountain in by first one. Don't say be man na tianaka. So this good time no be we wan. Aye. Say we na wood be she don't say no say fam. So jamena tiaka. Jamena tianaka nti omu wa ya omu ni bi fi mu rebi. Ne nyina ye no moja nti won ne nyina. That's eh wo be na be bi ahala de penyo. Hello. Hello. Nana mama duro. Ya ja Obama. Obaya ni. Pastor Wani. Ni Pastor Obaya ni. Ayo Obaya yan kwai. Nana Obama no so hu no odie no. Yo. Obama na gina no di mu kanye adwuma. Oni be ma wo ba kwa ama ne be wu. Wa wo mi mo na wo mi nfa. Asa no. Oba so so. Makran ka fa de owu no ma no. Kasa bi wu ye no kada nko ye ba. Ile mu nso ba no na je nsisi ko hwehwem. Me da se. Nse wu ye tike be ma no na. Me da se. Kama fa de owu no ma na nka de on small small no kura. Hello. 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 Yeah, Oba Kasa. Good evening. Yo, Mama Kasa. Yo, baby.
Me tell why. Sorry, I'm the line. I cut a kafra, mommy. Hello. I'm part of some penny. What hey? Some pana woka say yet woka pa kasa. Hello. Akramajo. Ya jao. Wa kwa yipukuni. Oh, it was your what is I? Boko na so. Boko.